Wafosawa was a adaka, was one chemical cotemamini, was a abetie esi jaso, the asatamai ajatum, the Ghana mai ajatum, Asem Mpe Nipa, Jumade, Sabre Yako, Nayade Akoyanim, and Asam Ketuakra, and then Jumade, Bakonanim, na Ekonanim no, na Enense Sayaba to me a sea, Amasambi, na Yakoyanim no, and Oforisuo Aboagye. And now you call Aquanim, Bama Usukanta Kaka, and Pomte saying, what yadum? Oh, ya pa, Yanko Pandarumo, now say, Diachi, be a fitiano pa, Ebesi Sabrino, Yashadi and Yame Aja, Waye Amano Ayafe. Na, Wamani ya Dubwa Chifitias, Yano, Wano ye Alpha. Na Asem Mpe Nipa ya beye omegay na ya baton ya ya deko amanfo nsem na yedio ene tie be ene ensakraya wo de baba dwumadi so ene de on se dwumadi we no ho yidi ye no enipa mebrebe enya so mfa so na ababa wa wode na asem be dan yan asem no ye Mr. Frimpong abrantia na papa na wo mobusia na ababa wa no koya one ne da ye no enne no em say yenu eno ya dujama krono ya dujama eno ya dujama yes ensem no akoso na ye wo papa no voice bi a wo kire say ababa wa no kra wo beku no aya pani kwasi afriye no yes akosi dujama kwasi afriye yes ye wo no voice bi a o see obeku no na Asem Mpe Nipa you find any hand call applicants in my room. So when you power de necessary, would you phone so to more, no matter who you are, as a would phone so near day. It may want you saw the patapa by a year. Oh, a boy, a friend or train or and advance or ho. Sa fidie no ye sum no wura no why ya no ye de sum fidie no. Aboadoa no say fidie so ne nan a bo se wogina ho no mu din adoa so nan ye mfiamfia nana. Na obetime agina hono dimu nse waya na to fom na wayi afa ho no ye de no woko na aboa fidie so ne na ya na wo pre no sa aboa na wonko na wawuda ho no no enti o pre nyina na asem no mu ye den emia o pre nyina na asem no mu emia enti ene no ye ko TV ne so a atifo ebeti enka na mpanifo sa de ye bechem mpani ye benchem kula nana yeah okay and asem wa make a che wiase afa na nyina ne se eduru baabi na se usua adwuma ewo panimu bi ho ana se udi panimu bi anamon achi na usua ne ye bi a eduru baabi a utumi efa ne sunu kakra mahu sekatacho be ma bre bia ne wo fie no ho wono ko aye program pen dako bi besi wa fidie we so dako ebi betumi asi dako ebi betumi asi producer do mbetena sese ya ni akaje agum ewi ani abie phone lines no na ye adwuma ana futu sama Oforisuo Aboagye mede abrawo ene se ensam keka no adoso ene afutu sama mede ba no ebeye tie ensam keka no adoso na se yeka ensam keka eduru baabi a womanfo bi ka no ake se obi eya na adwene se wobeka obi ho asem ade aginim obeka obi ho asem amankanko abana brabomu a wanhwe yi a na oye osaifo ena nwumre de matumi aka no no sanipa no eye osaifo sa kote ebeka kire nipa no sanipa no oboman obokro esai adwuma sanipa no watiti nipa entem sanipa no wasai awade enti se obi atisa ene wonyai safo no eduru baabi a ya na brabo no omuntumi enkonkan efrise ya na omu ede omu abrabo anase omu bibia etu obiso adentia se wankwankwaka obi ho asem anyinim wankwaka obi ho asem na wanfa mpade obedia
eduru baabi a de obedie no ya na eden wona wakeka nkrofo ho nsɛm no so no eduru baabi a ɔmo mpa adwuma kura mpo no ɔmaye na mpo kura ɔmo sua adwuma efiri sɛ ɔmo ayi ɔmo sɛ ɔmo de ɔmo yɛ parasite ni nyina ne sɛ ɔmo didi enipa ho sɛ wote saa ene anwumre yi a mafutu sɛm sɛ gyae ne wiase ɛkɔ nanim ensemu a wokeka no wakeka manfo trabubom ewo krom ho wakeka manfo ti abom ewo adwumam ho wakeka manfo ti abom ewo faako a wowo no wahu baabi a yekɔ akɔwie eduru baabi a se amodi a yenka o eduru baabi a se ya amodi a de atoaso no yentumi enka enipa asomasi anase wo benten wono na asem wei wokokan ya ama nipa asomasi yayi na di afra adwuma mo sa nipa wei wono ana asem wei wakokan ama empo na na konwa kura no yetu no ade Oforisuo asem wo wokokan ya no eno ana sabre ama maame no se papa no se awade no kura onware biem asem wakoka ye no area pastor no papa no ba ye no na ne din efata no papa no ene ye nyina da kyese nyame adwuma todo na wo ye ensem a wakokeka ye no ti no enei asori kase na so ye se sofo no oyi na firi ho eye wonsem kekantie o eno ti empempi no ene mafutu sem a mede ba no se wona empempi wo keka o manfo ho nsem ede kyerɛ aginim no ye musa se ofiri ho a wankasa wo ho asem no wode kɔ so a wode kɔ double de wonya ye no obeya kaka ho ensam keka no ya donso ama wo man Ghana se kura yentumi enkonkoya nim ye ensam keka no ti no ama eturu babia enipa ewo se dwumadie poten ye de ema no enipa akonwa no ewo se ye de ma no enipa ewo se ade wo ye de ehye no nsa no ensam keka no ti no ama eye afiri ne nsa ye hwe ye ensam keka yi a abrabo betumi akototen se ye kansam no ena ye kan ye wom ena ye kan ye no kredia enka ebetumi ama sebe preduasa baabi a yakase yesu aya yekɔ no ke betumi aduru hɔ se ye kan ye wom ewa awade animu a ka awade no ebetim ama emma atumi afira awade anim enti meka na makane sei epempi no womu anya adagye na enkrofo nsem na womu ka no womu ba ka beya kapam womu eduru baabi a adwene womu de ebehye utirimu no ebia na nye ho na wodwene kɔ yemusa se nsem womu de ba no eyampa na eduru baabi a be mo fa nipa bi utan a eni kwan se wo fa ne ho tan eduru baabi a esei kuro no eduru baabi a esei adwuma no eduru baabi kura no a ama entotoye enso eye aba enti wona waka omanfo ho ensem ekyere wo no ene me ka kyerɛ plane nye plane fa sɛ sankrofo kro no a omu firi ho a omu so de wo so ho nsem okɔ na omu kɔka so a omu de bi beta ho omu de ta ho a oh de bɛyɛ nim guase akran sɛ wonim sɛ wada na so na wo nan egu abɔnten enoti na nwumere wona won padwuma bi die na osode efiri won fie osode efiri won kataso osode efiri won nwumam osode efiri won sitiam na wobɛka omanfo ho nsɛm sɛ empoka no kra no abrantie we sedie wo sidi fanwoma no se wanhwe ya wo ka no eni nanu eni nansa inji no ebebreki no saafo no yenhwe wo mu yie se ebese ya
say free sankrofo no ho efiri say omo ka nipa tiri ebom e de wotan ebetum se hwesa kekafo ye na nwumire ya yadwuma no bekoso ya wade ni begina yie ye sikasam enso ebegina ama brabono yeso yatumi abobi akase ewiase emu ede ti yehwensa kekafo ye ya hwe ye katikire esenyoma eya me modofo pa Osei Aboagye Oforisuo 19 Fosuo nam de futu semoi ede ebaye pokabna bla wadawruma yedase empenifo so ne kan Osei oba eni gu na so no apepa amaye nyankopon so nhira odwumadi a wodi amaye bla akake ensenkeka no kwasem yefie ni ye mide me kwade ma minyina so de me kwade si ya so de na ya na santas mdi yetade efutu ensemi wonu mu a aya nipa na ka dia pe mfenimu ye ka mfenimu a o pe dia aye e dia gidin ba na wo kan so ma unwe bi ho akyere no ana obi wo so wo hyada se wo prane na wo di wakoka ne ho asem it is uncle for me come once nyina one bebre enim no aye kusu bebre na se aye se futuro no because se won kan nipa bi ho asem a na won to no sister akosia me wo se okunu ena no na sister wote yi ai no wote ne car front o you was Mpe sister bra you was Mpe so the obi atra car front wa o mum na akoka kire no amena wode akugu ana oni kwa kunya ntokwa enye wasem ejure nipa da sani na otwatro ana wo ya ade a edi ntitimu beba efiewura hwese wuni honom no nipa semasimpra ono so de girlfriend be wura dem ono ontwa dwaye ono so obekan semua kopim se efiewura de betie na ye betu nipa no afirifie ho esem keka emesabri obi da prison onimo se no hwe enchanto so mi hu pa enso onimo hwe onimo mache onimo di asem no kusiye ense ne woka ye fe no bosirem akeka obonisirem no woka asemu a ede wudi beba ede nipa ye betim na to prison ede nipa ye betim asen no ye betim pray nipa ho sa asem ne nkrofo bi won mo a mo kreti na omo de ato anwumre yi se wotie nka na wotika mu se wotie nka na namfom se wotie nka ne baabi a wo hye bia se wotie ye nea sister se impo se wo yi bia ene fasi wa wonu mo asem akoka yenti ye de obi akoto prison abra woni asem no we intwanto so a itwato nipa so asem akoka ya ye kum nipa wo ho ye wura kwame ampedu the boss anyum no se abrantie bia sabe ompen ho asem kofi Mpe mo asem na obi kokum nipa o kotwa obiti e de ko share ni botom asem mi nimo hwe esu eri atomeso mi yima no ba bie nyeye akonam nyamene nipa boafo eti ebesrew wo ko keka ona driver no ho asem na spare de ma wonti wona wotimi esi sakese ye de so amaw wo ko keka no ho asem amanya gika na firi nsem no sister bra wo ka no ye de beche wana wo ko kan so me tu nipa na frifie ono efie no wode bua no ubenya se be che wana ye besre titiru ye busuamu ebia ne ofa bia pagya na nyame adom ne makoranim wona wonye nyame no mado na otimi ko wofa nanim ense wunwie bi nkyere wofa no wode wo ko ade wo ko hwe no ko ne ko pre wo de ukoni ebusa se unwa no mo ya so o nyina obi ahoye mi na me ye ma adwese me baaye woni frani no okotani no Yesu bisa no anse ni nwa no mo o se mi wura mi na me ba
wan kase me nwan wo mu ye nipa bone fo o mu go akire ho ana asa o mu yare ye dabi wanye santo atoa no o si me wura me ana manya yare sa eti wo se me ba na me de mo bebe kire wo eni wo nwan konkonsa edwetwe wo nwan ntiri enfa wo nwan ko gina menemu enwo na gongon de wunnim no na waka de wunnim no enka na akake many people be ashasamado okay many people be the prison many people adwuma say me yin krofo bi so di many people so watchire me na wodi egu ye besere e pomochewo ye nyina ye tuye mfo odifo ye kan nyam nko wo ye nyina de ho afra se bi su ba bi na me yin di a odifo tentem na efuto no beto no na me so ma yem hoduro okay tie nyina no ye fa akake no enfensi wa nyam nhyira obra abrotia Ofoso be mama me na sena me nchia yetiefo enyina na ensem keka wo hoi no eya na edinipa konia eni kwan se okọ na sede abakose meche no ofoso be ma brebia atrohwe anoma ye frɛ no antrohwe okobo osebo besia na enam so ensem keka ye anti ema aboa wansan okote ne to ewa bra na antrohwe obo besia wo sebo ka sese menyina na maba betua wahwe nanimu a wonyini da ya osebo ye frɛ ne sa aboa wansane ekote to kire osebo se koko bisa ne maame ase ne ko bisa ne papa ase se wo hwehwe wonum ne hwe ono ankasa se da wo de benyine no wo behu na watimi agye usika osebo yes ano hu se aboa antrohwe wanyini dada ene onam nti no enam so ma ogye ni sika aboa antrohwe bisa osebo se na hwan ne ma wo saapo ya wo de ne nsatene wansa so no se ene wansa wa ya de papa ene gibisin na se wo kwa ka kire ne se onwe na hwe na wansa ne ehu se bo se okita besina na ogiblim ni nyina ne se woni sen na owo nanum oni sen wo nanum a da bia wo se bonim se wansa ne gina so gunan ne de ebi obetimi ayedai ene na presu wonwura mu hunti na wonfa na asema enko no so na wei ema wansa ne eho ekire no ewo osebo ensem edru ekire no yete se oche no eweye enti enipa wo hwe no ade bia wo ye no eya na wahu se hunsunsuaso ewo ho se wo kwoka obi ho asem a eya na wahu se hunsunsuaso no so eya ade a ebeba oso epanyi ka asem bi se owo sekuni ena wodwanwe ne board wonam ade ya wo kwa akoye emfa mfaso de bia mron so no wagya ho na okwa akoka ne yonko ede meanwhile de wo no ankasa no ho krampo no ontimi enkaye ebi wo ya fiefie mu ebi wo ya mpotamo ye dwuma mu wodo wani kire mu ewo ya safo ahodo no mu so a ebi ewo ho ena afi krampo no wodo wani kire mu ewo ye mayi mu so a ebi ewo ho na akeka emoa oman kwaso emoa emakro ye entimi emoa odo entimi nkoso ewo ye ntem enka bom ewo se yenya no saa akeka we se no entimi ye nyanti no eye musuo edentitimo ba ede omambo eba enti ye ka kire obi ase enesa wote wona se nipa ho nsenka ye eya wo de sei koka na ye mo abaso koka me ye ma wamo koka onua ho asem na ye nyina di koka no na ye nya ebia favor bi emfa ema wo a ye ka cho se wiase wa ma oyonko entwa nkona eya hu senya de abetimi atwa eduda abribia won satia enum we se no sa wode ba ko kire obi so ahu se enan na aka no eya na ehwe wan kasa won so enti anyina ye nhye no so na ye ntu onipa bia afo se wo ho nso so bible se ma wani na wasa abo wo obi betimi abekeka nsem bia kire wo obi betimi aba wo ho abese yesi bi ede akire wo bible se ma wani ena ho na nipa na wo ba no hu se wo ye obusiefo obeka asem de akire wo ba wa afo woto aware ase kama ena me hu kunu wo ha se nom no no oba bi ra hotel na wagya wo ma wo ho na wagya wo pono wo ho meka se bi kura wo kɔ no wo nhya mo ase bia nyame ampata na akɔhwe ase wo kwan ma wadagya kwada so a eno so ye anim go ase de abro kunu betimi aka se wagina so de agya
wo kunu nya line no obesi wachi nso so a ene wo ko hefa eno so betimi agya ho wo gya wo pono ho ya wo pententem kurampo no wanhwe ya no akọ hwe ase anasa ka bia kọbọ anasa aboatia bia ba be wura wo dem a oba be di wo dem nti no ye ka kire wo bia se ma wani na ho sa aboa wo se wo bi di asem oba mesro twon ho na asem nto de we no emma ebusuabo entimi nkoso emfa ye di emma na emom edimusuo na ede ebenti no de mede esia ne se adadwa we no eya na ochiri onipa ohunu no obi a waba adada wonyini nkosuru bia no wa ohunu na hyase no eya na wonpe wa asem efi se wonim se wo ba be hu na chire wo bega se ne wunyini da eya nipa bi a wo ben wo no mesro eya na wa hwe ho ye wo no ho na wo suro no no ene betimi akwa ka ho asem a obetimi ama omusu ana ase bia wo ye ne bia timi atontofo so de me de esia no no omno yo Oforisuo me dash yanchia ye tifo ne ahwefo ke adugas ovin me chia bebre Mr. Saka na me no hia bebia obi ana me chia Oforisuo aye nsama ode ba ye ano den saf Moonlight Peter na obeba osine de chende bia Oforisuo on se asema ye kan nyina no asem wo asem dada obi anim abrantie bi esi so bobra de bi obeba na ne sika da ne dem na eswate na ya fa ne nyina na okasa ya na sebe nipa ntenase na ye chem me de me chem akosi se akeka bi wa na se obi koka asem bia ne papa na ne bone ye kirem se de baye anumrei ebi obi planu se obi ekokum obi na obi atene akoka eno de eye perfect Oforisuo abrantie ba de bia no na ne sika dadam na yer okasa obi abone safwa na efiofo no so hu se no the way ani pay bra de bi o sika sa no se ye nyina amfa ye ho anyimu a eye ngwase me chiro akeka no bad ne papa no de wom na nipa bi born ho pa se o trans ne ho de wom ana ma se metwa ntia wa kakra nipa ne hyedem no hu se obi bi bra ne pon se wa bon safwa enti wa pe ne nipa ne fa telephone of free bra no se bra se o no ma na wo ba de bia wo tietia mo no se obi afa na ye ne kre nipa so mesime hu se obi open no sa keka sa bi de eye pa obitimi enam obi mfichire na obi abo obi hopo ene Oforisuo yi beku no se nipa na fa telephone no Oforisuo a eye pa sa keka ne de ye wade bia on positive no negative yentimi kan nyina mom na momunim me nana abra amadu twa ka sembi one mesoa oledi abra kwan de wanya ne ba bi ko mamponi ba ai be posu ni ba wasi apabiadifo ena ne abomofo nam edi na wo kasa Oforisuo ye wani pa bi wo hono mu a munyina mu ya nwiafo na munwa tu kwan ba na ba ko ne ko hia ne kwan e wa kra ansa na munwa ne mfrinka beduru ha no kumase ya no na mo amu kromu ano wa disi munyina anu wode pa o wa disi munyina unwa ne ntia wata America mam eye de no hu se nipa somasi na ma se obi anye ne bibi kwa e wo kwan bi so hwanwafo mpo di nipa bi wa otu kwan no wo ba pe wa wo ba kwa ko hia ne kwan no dumre bi ho no ma wo pese no de ana nwoma o kama ne de ayede enso bekom no na eden ne de enkoye de pese ye kan nyina ne se nipa ade bi a nipa no hu ye no na wo teye no se wo do unwa ne pa e better woni ne waseta pa busa nansa na eden waton no Oforisuo nipa bi aton nipa bi akoduru ba bi a ano den wi wa no ba bi enye ye nanso akoton no eden na wo koka sa akeka ne bi ene ne yete aye ka ho emom ye me kyerɛkyerɛ mu se obi abopo obi ka obi ho asɛm a sɛbe ye koku no obi sɛbe mpraduasa asɛm a wo ka no
se bia ente saa ne bia nipa bia fa bia tete ho ena Ghana hanom ya kwasia ne se sabe mpreduasa abrewati ati wi ne wo binim ye ne abrewati antem ne yakunta ni hai me ko menwa ba ho na makwaji nsuo bia nom ana me ko no ho na makwasira no wayare bia me kwasira no wo bi tefie ho onde na dwumo ya ne se wada na brochefo mrewa ene nkokrawa otempumam na telephone si ne nchen ti asem wo yo na de bia na wo ye ne misi da bia no do obefa wa de no ya na wo de ayira no ye ne bone chen do obefa ye because do maybe hon ma wo di wani timi bu ade wo de nipa soma si na befa wo aso na nyo na afa e wade bia obi ka sa nipa no asem che nipa soma si on de sa na ote o se na wote sa nso a e better say o jai e mema bi en tro e mema bi age madwuma yo sa ka na ye ka no ofosuo anu odin de pese ye kan nyina ne se asem akoka to nwia so ama sebe wo de wo nkwa mo ye hwam no de ne ho agufi de eno ne ye ka se nya o eno de ye nyina ya bi pen yo but enne ye tufu de a ni ye tufu ni ye afiri ho na mom se wo bia bo bi ho po na mom meti na me koka de a ma sevu ni pa no me okay eno kwa nya metimi hirawo te se sebe abrante ya obi bo ne safo ya nipa oba no wo keka mu nipa no tunu hu se memme hu nipa kura mpa eboai ya besre ye kan ye nyina be kan bi enso at the end of the day no ye hwe asem ne papa ne bone ye beboa yen entwa utwa to nwa so ente saa nipa no bedi nkoma sere ohu anu wo sere kire wo pufi wo ko ya no wo desew Sompa FM mesre saa no man de moa se ne ne da apun su de a mesre ye nyina nyin firi emu saa na sebe praye uyi ba ko a etimibu e ka bom de awubu a ni boden ofo so me da se okay eno ti ensam keka no adoso ekoban sa e de saye na eba ekoban sa e de enipakum na eba na sewo koke obi ho asem na asevu no afrika bi so de ejuru ba bi anyankopon ebetumi a kira wo eno ti nyansam keka no se ye jaya ebema o man Ghana akoso ebema ye dwumam ene yawade enso akoso 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 hello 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 Okay. Yay. Okay. Yay. Ayere. Ahiri. Lele. Get your tour. Come on. Yeah. Now the position is a bigger for the producer. About some kikado also. Akake. Na ofao. Obia wa juma oye. Ba me ka juma ka ke wo mu pa e present juma radio juma. Oto no pa dem se wa juma wu apa fu ye. No ye. Producer. O ye me Nigeria me timinye. Me ne ki edi ntimi nyara me boa. Ba be ni obi wo ho ba la ka juma wa se o fa ma juma na boso. Obia so bia won friend. Na uni afa ade ba ko mo schedule wo. Ni po ye concern ni pa ho se. So wo ti company house a. Be bia o yo ba ntimo bo. Also, the problem is machine Musa. So, I said, I'm going to get out to Sadia. Sacrifice in the Christian. Amen. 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 Tomorrow, ni more than Sadia Sadia Sano, the Acordano Anyo. Hello. My Jesu Obapa. Obaya Mete won't catch it. Oba jina dan ho kakra. Madam. Yentio. And some can be a baby. You be a young. A new mamma. You are toward the end of what was it. You are the Winston. And so you cannot with your banner dear. You can shamba and sleep and again. A bra makes a shower, you dear.
Okay. Hello. Hello. Udi baby afrefri. Brantia. Oto kolesia. No agene sesa. Odi for yetio. Isaiah tafu abunum ho. The program vuni ma mo so mo chia pa. Maji wo mo so. Program ni na. Omo chago no mo biet mo pa o. Ese da ko mo ba ha o. Mo mo pa radio. Mo me be information center so san come. You kaka me kan so. Ya de kane kana me ru akopa papa eri pa konkonsan obetuma ma wale egu eri pa konkonsan obetuma kani patia bo musa na we kwazisi me so bia kokko ha ben yo e da kokko ha on so e ma na tamu so ensem keka ana ma mo agene de ana fo na ye den mami du fi asem ensem keka no ya men kam ho na okay hello Oforisuo yey that is all. Me ho den se bo wure si aboba no. Oyibo national ni. Oyibo yetio. You do adatu in Koba Papa Pesi. Na minimi boss Uchi, na workshop na ya bi ma yeti. Okay. Sister Selina Nsuti, upe mi pai papa pa obeye dia ble why. Oforisuo Asem Kitano adosun. Unimo Oyibo national. Bia mi din na ya oti wo radio so. Ba san obekwa ko kami ho afem no. Ubeka sa unimi. Unimi. Ke edu gas and oven. Unimi da. Ni dina wati ke edu. Ba san obekwa ko ka ke edu ho afem no. Opo disi mami bi wa ado atu ha. Asem tika na ota ka. So who say oyibo gba mi go bi je. Unim say mi sister mi dey o no di nam no ibo ga anyway Dana ha Asem Kika na ya adoso onu ti na pa bobo anyom se Asem Kika adoso say yo ake ofo oni nyame nye oyibo oni ani wa hu hello Fosu udi baby afrefri. Hello? Papa. Enka usunsum ke edu gas oven papa. Barema ni manyam foto murosie. Barema de ekwase no ase yesu afo no mobako. Papa songen kan. Enka usunsum. Mbata katre ohene yere se mafino pa. Wate dada. Na okanyi ba ko de amere me panu ani ame ba nchia ne na ode panu di bia na me to panu auto panu wa bere bia di honi asem no wa bere bia di anka me hu yenka every day wa ma omuno kura panu e be kura na nye tu a ode be kofi oba no no wadi oyeti ya panu we no ho time na me de tanu no panu no so di onu atimi di anọpa n'ọnụ etimi di otu susu plano na na ode otu susu eba fọ mọrọ di audio ametia o okay ni kromo ensa ke kana de ye before opo kasa nyina na mai di so ye before so ye de na so di tie bia no de ke ka ho nsemo a na so de nyina se wan kasa na ye ka ho asem no na watu anamo yi se de be de ye ka na tire no enkoye ho enfema ho eye ni da ho papa am ya so bi enka mo pi why enka so hello Fosu ye baby afrefre udin Fosu e femi man me ka se fe da ka ma so yenti o Ofosu nka di adoso papa me a me chedi dia me ewo adwumem Ofosu ye wo me nsan ka ma roda but ejma me koko ye me je shede efre ka me bet ma me no nsa ni nya ne se ye ko adwuma interview no ye manager no enia e ka ho tia fa na e fa me di me tan no so tu fred nyum pen for ka to me se ba me no nsa abra entisa so kan di adoso Nichia Obnasa Mwane Ayi Abroa Nana. Bye bye. Abrewatia, okay. Hello.
Hello. Hello. Baby afre udin. Oforisio, o de fe timetimo. Yetio Panipa udin. Kama pa. Ye de hu ase, ye fam kwa bna puku. Na de yokofa afumabo. Asem. Na ye na ye musa asofo so nti aka ka bi ho. Baby a. Asofo de ho. Na oni bibi. Yes oka. Madam fu bi. Wani oni ba ko asofo die mu. Ana ba ko hu se ba ko e ko so no ko twetwa ni nantini. Keka ne ho nsamo saa eno ujaye aso ono anko shi obi o se oni ade ne na wajo entine je se aka no mi se enga aso fom kra ne wo se aso fo nyina mu ho entine de odi asema ba papa e che se ni pa hweye ni pa funu na mi shrawo. Okay. Kaja chobe man ka sembi Osei Adam nana wonye Adam nana ye uhuni pa hwe ni ye papa. Hello. Hello, Oforisuo. Yey. Hey, ni mawajua ni mwe. Majesu wo ba pa. Yo mamoni adwuma pa. Adwuma dase. Isa mekai di adoso pa. E wose ni ka bi hwe na ye jan sa na mani nyina. Na wotu na ye sa na mani nyina wa brabo ensu ye. Oni nyame nyere adwuma me tra bresia. Omuna samoa eni okobina. Ade kamo. Nyame tiase. Hello. Hello. Sompa FM. Hello. Yo. Mamubuni yo. Esem Sompa kan ye fodio. Okay. Why are the pa? Concept on Ponsa. Remember na de ka. Le kai se. Ni ye bro ku adwuma. O pressure ha le dan ten. Now, what would do from Ponsa che bro no? Obi ba no ma ka che no. Wo mo enkan ka watch ma ko na on the flag at the big issue. Even me. From some member the be from something. In Shadman or more than I suppose Bishop. It's really a bema, let's say a compensation here. And yet, the man I say, well, any account. Hello. Hello. Good evening. Majesu oba pa baby afre udin. Because that's wrong. Yenti oba. Sompa. But I thought, what? Oh, down ho kakra, yenti o. O you got number 8. As I was. Hello, Professor Majesu Peters of Moonlight. Yes, of Moonlight. If you chairman, Ya Joso. and then the idea of come up. That's what it is. You might papa. Nita, Peter Nipa, why don't you go or such a question? Some calls will look like a who know Kuno. Uyano, like a Uyano, dear, not what the chairman has said yet. No, you can't depend on play any times where you and then I can just look like Jabo. And I know what and married to be more with the I can say on a command and call who will take the word dice and for the then the teacher and you will any how the three any money and them. It won't be as to buy the Kabway without it. Okay. Hello. Yay. Majesu. Let us say, Come on. Pamela was I will now. I want to know to tell me. Will you be an idea? Okay. Okolina, compensation na dia ba. Ata fu fita o say, e bi ya do ba de bi tenda na o de bi tenda. Ofoli, na say, compensation obi e twa dia, nem pa ko ba ka say, in ka to mi je dia ke you no su. Ade o de ma ne bo de o ya na ta go de, ata ba ka tende. Hey, e bi ta na te na to wa di. Ade o se nka, on tene so.
one in the Pakona Pasagin or Memoro, or putting you compensatory. On one side, the catcher, it's not compensating the offering, the ones who know, from Chamano. Okay, hello. Uko hotel wa uko hu sister no ubusa ho se wo so kura uko hokọ ye den hotel ho uko ye hu sister no ho no wo hotel ho uko ye den e wo ho 0551 931 0551 931 0548 931 na ye kai se dwumadie we etwa ne ho e wo Facebook no e Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana Sompa 93.1 subscribe na share na afoforo hwebi na wontie bi emfa free ho hello udin baby afrefre Abidini na Aboagye ase franka Panipa yetie o yes no konkonsa de reka se enye ba nipa bebre gusu ye na asem a obehu no so kan de ye no kole nipa bebre ka asem enye no kole di nipa ko wi amani ikaka mitima kan se ye hye o ye ni mpie hu konkonsa ne tema ni no kole. Okay hello baby afrefre udin Osei Oforisuo. yenti o baba Konkonsa de eseya de. Konkonsa e ma ware wu. Konkonsa tumi mama mene ba entam tete. Konkonsa de emu owurem papa. Na send we mi di konkonsa ti a ma ware wu. So do on ma ye do so enye papa. Konkonsa de enye. Akamitimi akana. Okay hello yay Asem Mpe Nipa. akwajo yetie o Asem Mpe on toko. I'm the producer. Nacha mama do one neighbor or demo. And see na to. And so that the mama yemtina on to make kan. Ofo. Obey na gbe o company ni an so ojuma. So by you one may I born about to say ya promote no. Only me about of the promote. So way. So kwa juma. So by you one may I figure I man promotion thing about to that but na no pese obi ya ntaje ni wa o se mama na ku promotion man ko kwanta obi wa de egu ko kwanta then ma odi ko kwanta so che ba ba ha de du ana ba so odi ko kwanta mi ni wa bi de kaka onye gbo pese ko ra ya wo pesi oba je kwanta oba je kwanta ko kwanta di obi abo won wa je na kwanta ara ba wo pesi o jare I'm sure. Kajo streets ozuko consent to bit wija kwaisa na nkomo na koya na nsem komo na nsem akwa kuja hello Sweet. yay Ma joy. ma jeso panipa Dem na kaza uyudi. Yenyina tie Sompa. adobi ade ajo ne konkonsa no They say udi. And then until now, Asem as a winning, in terms of uyudi no. Asem ba until now on the pep. Could you concern Winyama ya general dia bona nyana mana hu na fua. What for a question about it? You concern ye jaya. This was Obia Mayaso. okay hello Hello, Oforisuo, good evening. ma jeso panipa baby afrefre udin Oforisuo Santase, Osei. okay And maybe I didn't share my phone, my football, my dear man, and Asama Okeno. Concern the Colibri, yes, the Kaka Sansom will say. Just no idea, be Yamishamo, and something. Sedana, my Sibiti, Yajuma, Sabi, Shramai, Radin Shram, Radin Kamo, bye. baba yedu santase de ane enchia Auntie Alice Otonyoma ewo station ho a hello
Hello. Hello. Baby, I'm free udin. Maybe I'm faithful when we move to Jano. Okay. The was a future mutual that they are right. You. Yametia say. Yametia say. Yame etia say. Na ye kaya tiefo nyina ese dwumadie wei etwa ne ho na abumfumpa ewo social media handles no eso enyina da na Facebook no eso edie him Facebook no edie him papa Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana Sompa 93.1 subscribe na share na dwumadie hwebi na etie bi efa free ho na abogafo ade YouTube no amanfo gina so a wo mo hwe enye asem ketwa kura dia santeman age atum ene Sompa Asem Mpe Nipa no amanfo etie yen na omofamu aba de bo wo mo bra ewo amanfo kuro so eno ye YouTube no eye Sompa TV subscribe na share na afoforo etie bi na wo hwe bi emfa every ho na yenko emfa enko yanim na enne no enwomam adana kwanso enne bibia dana kwanso dwumadie no asese fe na akato ne bro na yekɔ Sompa TV dia asanteman age atum Sompa TV ajudin Sompa TV hey Sompa TV no na ya prakasa jamadu wo fiti kotia na ho ebo afie mu asanteman age atum ankasa na Sompa TV no tokuro bia namu bia no wanhwe ye omo befrɛ wo efiri Sompa TV no awampam jene ankasa eno no na yema ahwefo nyina akwaba eba de asanteman agiatum Sompa TV no so afidi kase wei ewiase afa na nyina ehwe bi sana de hye wo Ghana nyina so age atum na dwumadi a yedini wo so anwumere efiri no so ekoduru ni no duso no eye Asem Mpe Nipa Sompa Asem Mpe Nipa no eno ena asanteman agiatum na omanfo dodo no a ede wonsem eba ne perepo masibre ede ma wo mo umpewe na apedien asisi semapo menteme ho ase ena de bedan Asem Mpe Nipa ye perepo masibre na yede ede ema wo na ni nyina kanfo ano asumduadu abu ano ena Asem Mpe Nipa ye pese ye nom afutu semo ene yede bre wo no ne se ensem keka no adoso na ensem na wo kan no de ugusu a wo kan no eye tika kire no ebokro esayade enuti enne no so otesa jai ebabua pa emom asem bi wo ho na wokoka na ebeji enipa afiri ne punkyerem afiri wowom dia ekwai bi so no ya na eno so nyame etumi hyirawo na ne dodo mu ano omanfo etwitwa omanfo nantini omanfo keka omanfo nsem aginim saafo no na ye ka kire omo ewo afutusem ze wo munyai na omo anyai a dabi no so omo anya susu asobone a wonkyirima ebenya susu asobone ama no akwa wie wo mo bone Asem Mpe Nipa ena dwumadie wei obate omo no asamwanka odifo pokwa bra David obateneka ewo dwumadie wi so ohene yire maame yabua akua esoma bronya woya abrewoti agina adwa na dwumadie chief executive producer ema dwumadie bema usu kantankanka na ndawroma na wahye dwumadie fefefefe na yebetu ni sre ene abasa na yesuamu ade na yeso yatumi adibi aboye bra efiri se ewiase asisisem ye papa ama man kama sem so ya enuti na Asem Mpe Nipa ya bie ya pro ede ato ho na ya mensa brapa ka producers no wono a na edi bonkum ne chichi fidie mfruma na wode emame ekoba jase sempre mu bema eka producers no sa na banso ne de hye kwaku yebo a ono so eka producers no wo munyina aka ho na dwumadie samwa ye pia ne de agu aproso ne no ya hyehye ne kama ne de ato apaso na ye betunu sre ene abasa uko MC anana yaw wo boy dwuma ne papa se wo furusane wo dem hani wo hyehye ma nyoma ekonkan buffalo soldier bema 10 gram no omunyina eboy achidom ima eboy achidom Dr. Salasen Cancer David omunyina ewo TV ho ene kranse ni abrante ba akono ba akokɔ papa toast ko ena aka systematic na just ono hyehye ne nyoma kama ho
ono ni jowe no systematic kwa no de me ka mi kuro ma santemampon na madam fu bi e fe no kwamana bo atese kuro police ni na commander bi ba mampon adwuma commander no be boy ye no me pese me boni din na se okọ retirement me bokure se fata ahenkai obedi dwuma wa santemampon papa na eduru ba bie no se uodi guy name bi na se wosoro a na papa no hwehwewo o guy name no wosoro pia na obehwe nipa wo ye na when you nam supposed to anyone na ye kwa akoto antidok no ono so the black tea na kwamna so di wosoro kakra satam no koye posi no bi hu no say kwamna boate black tea hey my friend mo bobom di sa na gina ko ne baba be cheme ka fo asem ko because edini wosoro kitikiti ahinka be chewo obi twa mo amafo achima amampo Joseph from na ene no omo ye bi atoa so ana eno so eye Asem sebe kofro bo fom pa bema na say Yaw Aboagye Oforisuo ni ti Oforisuo menam tie twam nam dia Asem Mpe Nipa ekobo se asase so cancer piano campaign and ma mi bi ne jeme menam akire hwa ya kire heyai bitwa mu ka cross cancer piano campaign nam so mo dia kameo Asem o kata chobema Asem papa na yama ya humri so dia tufa ya dika ka kire omanfo pi se Asem Mpe Nipa no ye nam soro ye sai enam fom han ye no ye takraboa no ye nam fom ye sai timitu medical ka kire santema se nye takraboa bia ne timituo debi nye takraboa bia na etimi etuo nemom Asem Mpe Nipa de ye takrasuo no ye timitu yetimi safa fom enuti wona wo ama no ni nyina no ye hwe se ye bekọ omumwa wa bra omo so ho akire wo mo ye befa akonwa we so na ya cha diaspora group no omo bo adwuma papa enya asem keto akra de wo ba no enya atrase de wo ba no wanya atrase aye toa so na yakọ ede akoye nim ansa na no yakọ de wo ba no enya atrase no yakọ MC ayakọ okay ma me mo akwa aba ye real fosu oba pa ne pom te sei Yankopon adom odi de sei me ba cho media obia nim no dodo pa no ye freme nana ya akoko firi hina ba ye me ba cho me free pankro no kuma se pankro no me ba cho an ma me wa mane ne sei odi abedan Asem Mpe Nipa me ba cho mama ne nyina ne se abrantie bi eba menchen edikente breme abrantie aye friend say Charles Kofi Boateng mpachan okay odi kente ba akoma na damfo be kire me ema meje na me ma omu na awotwe se na awotwe ne so omu magi sika na me try we se ye beto a enti meje ye no na awotwe ne so ye omu bagi sika enti obi ba beto ye enti obi beto ye no odi complain bre me se kente no 8 ya enti no o sign de ba ena me se mesre no mfa nko na bo a me de man no menti so ma no enti metie bo no so ma no ana me man de koye enti boy ne ba na me ka che ne se kente ne se de osi ye de ba ye no obi beto ye ne mum se no de ba o complaining se e ma dia na ma dia e ma dia okay 8 ya enti me ya me pese me maniska na me oto ahoma na wo ye kente ne bi ebre me na wo charge me enti me ne kama wo te ase enti saatam akakakra na edru 20 million o ye kente no adi fie sei June na afe okay enti o ye kente no e ma de no 6 na ba ku bi e frɛ ne raw na o ye raw no so 4 na ye 10 enti wo de ba ye no mu ana me maame so yare ye na wo se me 2 stone mu na me kofie ekotena se na me hwɛ ma berewa no ti me be kɔ na me frɛ no no se ene se matum afa na me be hye kente business na se na matum sa de wono ne de a wo de kɔ nkran no asa enti no pese me de medie no ema ne car na me de bre no na wo de ma ne customers no enti me nso so me de kente no na ya to mu 2 enti na aka 8 kente pa no na aka
5 ɛna raw no so aka 3 nti na ni nyina akoye 8 ɛna me de kɔma na ka ɛna me de kɔma no nti ne nsa kan no so ofrɛ me ka kyerɛ me sɛ ne nsa aka kente no ɛna me see you ɛna me busa sɛ nti da bɛn na ɔse o ɔde me ma wo ma ɔbɛgyegye half nti bosome ne so a na wasan akɔgyegye di aka no na me se mate nti me de ma no June July August September afra sɛ bachan na me be konkran na me frɛ no na me ka kyerɛ ne sɛ Kofi me ba nkran abɛyɛ abɛdi me nkomo bio nti kente no de ya to no sɛ wo diska no bɛ send me ana sɛ wo bɛyɛ ndɛ no so ma sɛ wo ba nkran de ya ne bra na du sɛ kra na wasi na wa frɛ me na ma bɛfa wo Kofie na de ya to ne nyinaa no me de ama wo nti me nso me de ɔse yoyo nti me kwadu circle no na me frɛ no bɛ time me score ni nyinaa branch na amfa me call ba akokora afi na me ho yira me na me hu de me nya me ho ana me gi obi phone so esa de frɛ no ɛno so wansa amfa nti wa na sika wa me ho so asan nti wa na me frɛ efie ɛna omu sending me sika na me de fa VIP na me de buy nti bedu na me bɔ me ka kyerɛ amane sɛ sei na akwara no kwan sei na ɔde me afa so ti me ka kyerɛ ne frɛ na na ɔfaaye nti ɔfaaye na ɔse na ade na Kofi wa mama aba nkran bedu circle na wa frɛ wo saa na wa amfa ɔse ai na ma ye busy ntra ɛna ɔse na wa ye busy sɛ nti wonti me mfa na onka nkyɛ ne sɛ bia mama ye busy nti me wa ha ne ha na fa ka ne bra na ma mehia kora na wo ka kyerɛ ne sɛ wa ye busy no saa ne ye no ɛna obusa me ka kyerɛ ne sɛ na si ama owe no se ubusa me se ma owe no ma nkran no tie se nya wo na wo kan ya ko no kura no ko ma nkran ho ana me de mitwa so etu di se won nkran ade kyen na me san baaye wo da he me ko mitwa mu ko me ba no ho wotema okay enti no me bedru kuma se na me ka kye ne se ade a ode aye me no onya no kwafo enti won fa me kente nyina mfa maneka na me ame nkwaje ma ade ti me ka sa ache no na eno osi yo mate na je say October mu no enti October mu na me san frɛ ne sɛ Kofi ma hwe wani ma still a kente no wo mfa ma adan wo se ai ma oba no nkɔ ma me we ho no nkɔ gisika ana me se onkɔ ma me we ho no nkɔ gisika sesɛ o se wo de me se ma ne nkɔ ma me we ho no nkɔ gisika ana me sika na sɛ no onkɔ ma me we ho nkɔ gye wo se wo de me se onkɔ ma me we ho no nkɔ gisika ana me ba no kɔ enti me ba no kɔ na ma me na Kofi ni di kente na free nkran abakuma se abatete bo no so e di ama different person wa bra me nim ho hwe me a me so na me man sika eto ahoma no e na oye kente ne charge me e na me twia ne ka enye ono na di kente ne bre me a na me man sika eye enti afei ye ko sister ne wana sister ne so ahye na awotwe ne so na ye ko ya no wo sa ka different story e na boy na nam ne so na me hu Kofi no me hia no wo abonten na me ka che ne se bright say na wunua na wo de ne bre me no ekwan say ni say na wo de mafa so no say oh ma ene say minim say kente ne ye wo de a anka da na wo de free nkran bae no kan be bo wo amane e ma wo kɔgye wo kente nyina na wo de aba e de abrɛ sa nipa we abatete bo no so kra gi ska ni bi e san de kɔnkran ana me ka kyerɛ boy ni say me bright soja ni won kran enti me de ni photo be ma no na wa kɔ hwehwɛ no ba bi obehunu bia no wo kye na obɛbo no ansa na wo de naba kumase enti yewura November mu no na kyese still a me nsan kan sika no ana me ka kye ne se waye na dwen se onfa kente ne mame ono so onfa sika ne mame a ene eminim kwan a me de ne befa so na me kan sa kye no enti na kyese ye be ko December mu me pressure ne sa se onfa kente ne mreme na ye be ko December mu na me ha me nton ma de se si abrewa no ho ye enti me pastor me frɛ no onfa kente na ama na kyese wa beton kente na gi kente ne sika ne nyina e de ko enti bonya ni twa mu no e na ofresi na damfo no se opese kente no oye foforo na ode breme na me ka kye ne se menye senti ni se enye ono na di kente ni breme ye me na me man iska e ma ono so charge me e na me ma oye kente ni di breme ti se o se ye nton won kran ho na se me se won fama de mreme na wotimi di kente na san me ho akoma nipa foforo asa tete bo no so a agimfa so de a me nsan ma ono nsan anye kente foforo bi se ono ni de ba ko pekora me toye no
nipa no betoye no mete so a na problem wo ho enti no mensan anyi kente foforo bi abim me hia me sika nyina na wada me a ebesi afe na je se wo se me so metie mu program anwumre bia na wo se me de ba na mo kama sem ni bi mame enti na mbae Antinala ya jese kufi obama sika botin say mpacha obama me 31 million 31 million mpacha 3001 mpacha na uhunu chei ansa na woman adwuma me hunu no me nenu ko ni fie ewo safo kasem ekwohwe fie a wotim ene papa na oti ni fie no ma papa no ekonfirm say aha na odi ama na oye adwuma ewo safo kasem ho contact safo me ba chan mam de kente adwuma no mo ye me ba chan enti no sabre am no kasa nim ni fie se se de we free safo kasem akọ enkran na tam akọ kasem no na wo ha dan wo ho ana no tie busu afie me ba chan no ha dan na che se wo no on free kasem wo o ka je me say hwa no free papa no so kan say ehwo na ama no wa be han dan ono so ama ne ba bia wote a wo ye adwuma no eti bra no so ofre na de asem no ka kire wo me frɛ no kra say on fa biem kra na wo fa no de na no ka kire wo ofa o ka kire me say opese me kra de me frɛ na on fa enti me ba me ka kire ne frɛ na wa fa na wa ka kire me ka kire ni say ene de nam ne so na me hu ni say opese wo ye kinte no foforo de brem ena me say da bi because wasisi me ena wabu me kwase anso so kente nyo no na de brem eye mia na metwi aka eto ahoma ne ma no ena wo ye de brem no wo charge me enti say wabaji konkran na se wo si o ka kire me say yato afi de wo sa se ye nto e na me se won fa me kente mreme enti se wo di kente ne beba se wo nyam fa ma ye usika so akokam ye ko computer so adwadi mra wate Odofo me mawakwa ba eba abe heba clinic ope ayarsabia emprempren nipa dodo na do nani akiremu wo ho na wonya wayaresa na won mo etiapa na aye abe heba clinic yade ahodo a abe heba clinic edi hu djuma aye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na eye eniso ene de ye honhum nyina wo de bedom abe heba clinic ya won mo ebedi djuma asa yade ama hwato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ni nyina so ye bi ewo abe heba clinic wo hwehwe abe heba clinic akira kwan a ye wo kano so apatrapa new site ewo kumase wo betimi so afre ahomatrofo 0243 345 392 ye honhum ene obi de yade ato abrabo so amesebra abe heba clinic bebo abeba matia kanoso oni papa hunchwe Odofo upe bebi a obekwa ye de fidie be check odi pedua no nyina won kan yare eno abehu yare no na so ma woduro betu yare na ase ama wana yenim se yare ebu na nipa bebre so chinchini a omunya yare sa ene de enida so abefie tutu anamo na fo ni kire dank eba compress e wo pechi no metu wuduru tede junction wo pe wo so wo dank eba compress ka taxi na pragia e do beko omu ofide won aso e be check odi pedua no nyina hu organ bia se de sie na dwuma fa na omanya nduru so a ombetimi e de abo ya limit syphilis gonorrhea chlamydia awo hu problem stroke ene esichire yare ene pressure de omote de tekura wo no bomode aso be free telephone number si e 0266 593330 ana 0244017556 eniji seme se omo ye free health screening okwa ombe check repedua nyina ma okwa omo news ke bia tutumika ne fodi kire dank ahontofie 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia paso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa
Womuji international awards ahodo, womuji local awards ahodo. Na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa. Bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa. Womu dia bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho. Eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a woma gidi womu pa no. Eya sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha baby a womu ho. Fre 0540 311 311 0540 311 311. Next 21st clinic. Womu ye sciatica expert. Ujam mami ni konkonsa kakra bia na wife abibie fridge no mu eyi drink bia e wo bottle nkitenkiti bi mu afa kire ho aperitivo bit ena ne namfo no mabesa no a wonu mu enum jame no drink no akono wo se afra ne sen aperitivo bita and efri Italy alcohol nim spices fruits and herbs and what dey so demo din konkonsa aperitivo bita ebi ni o tom so what ha ye madam we dey facha me na man kan ye kura aperitivo bita menum na menye bia to he supermarkets ana drinking bars Dodua FA Masters Company Limited Obasanjo Road ya Ben Accra Gas SHS no fra 050 553 6302 ana 0245 734 952 Kumasi so 0553 947 447 ana 0543 385 271 aperitivo bita FDAG edweden krato yatum awie Yama atiefo ni ahwefo nyina akwa babiem eba dia santeman agiatum Sompa TV Sompa 93.1 dwumadie wei ene Asem Mpe Nipa de bononso ekobo nondu so a emma manfo entumi enano eye Asem Mpe Nipa Sompa Asem Mpe Nipa no na ye maame na kosem a wode abedan ye no eduru ba bia na ma papa ye so eye ayeden enti maame sabre na brante no sika no ontua mu kapre kura me ba cho dabi na maame no so wode ntoma no firi enkande bre no ma ne ton ye no wokọ hode no kan ye me ko ka kire ne se boy ne ka kire me se kofi di kente ne ba ye no oni ni nyina na de kente ne call maame no ho no ana me call ko ka che maame ne se kente na hihye ne showcase ni munyina eye media enti won frɛ boy no na one boy ne nkasa no onyi yi kente ne maame ana maame ne se me ma frɛ boy na na me se ai ma frɛ no se se me ma frɛ boy ne dia wo frɛ na onfa enti ene me nko tu ko okọ biem no aton na busa ne se sika no wo se boy no age sika no efa edeko ama wabeje di aka no kran so na chese kwa bi so na sisi ha no sisi wo me ba chan enti se o pese ye den ma wo Asem Mpe Nipa dwumadie me ba cha me pese mo frɛ no na odi me sika ebre me tiawa abrantie Kofi Charles Kofi Boatin ejina homa no so ye kɔ ne no enkɔtwetwe enkomo hello Kofi utime nka me mo adwo Jehovah Pani pampom te say oko na nsure me ho den papa na Kofi ufi kro be poten so me fi jamase asante mampo kwan so jamase ho na maami ene na twetwe nkomo yi uni no pacho me nim ne pa wona na ntam te say ambato o ka se minye anieme piman dia anwoma tente eti akosi say pacho asem nteme ho ase bi na be menteme ho ase say maame na ma ne bonyina tiawa wose wa ma osika anwene ntoma na ntoma na wonwene ye no eduru baabi na ne maame ho emfa no eti wonwene ye nti no je kotombre no kenta ma sika ma uyi ano say but so you can ewom oye me ye kenteman ma ko say me ye kenteman me ye ma ko 10 10 ena ofre me se kentena me ye ma no se sia no onyo bia ma ne nto abone so na maame no ede kente no contract ne ma no otwa ho sika nyina ambacho
otua bi na meyɛ wie na mbɛgye de aka na kyɛ sɛ si amaame no ɛnne wo ka okay na na kente no bɛdi hɔ kɔtɔn bra na wo pɛ so de maame no sika bɛbrɛ no ampacho ɔyɛ sɛ me nkɔtɔn no na mefrɛ no sɛ si ane hɔ nom no deɛ asɛ ɔka sɛ me ntɔn no na baa sɛ November mu hɔ baa sɛ kakra no mato adeɛ mu de na sikasɛm kɔfɔ mu wɔnam ka kyɛn sɛ si ano nneɛma no hɔ nom no ɔmo pɛ so ɔmo firi ebi nso ano ohia ne sika ntam ti ɛbɛyɛ a mepɛ sɛ mede brɛ no ɛna ne bufuiɛ na ɔkasa asan sɛ mabɛde adeɛ wɔ m hɔ ɛdi 2 weeks wɔ m hɔ mentimi ntɔn a ade nti na memfa na adeɛ mmerɛ no anaa memfrɛ ne nka nkyerɛ no a ɛma ne di me hɔ duru 2 weeks ansa na mefrɛ no nti na ne boɔfo a na wɔdi atɛm na mekatee kɔɔ no nti na nti Kofi kɔɔ yi wo ne maame a no di dwa sikasɛm wɔ mo ntam na wokatee kɔɔ no yɛyɛ sɛ na meka bi a nka wɔntie na ebi ɛmfa deɛ bɛtɔ yɛ ntɔyɛ na wɔntie na ebi a ne boɔfo na ɔkasa sɛnti eduru baabi ma maame no ka sɛ fa ntoma ne brɛ no fi sɛ wahwɛ ne maame awi ɔbɛbie ne sotɔɔ no but ɔmo deɛ na menim sɛ ne maame yale deɛ bat na me ne sɛ eduru baabi ma ne ka sɛ fa na adeɛ brɛ no ne ntoma brɛ no ameme na meka sɛ mede bɛbrɛ no ɔka sɛ abɛdi me hɔ akyɛ dodo nti wɔka saa na meka sɛ sɛsia no ɛhɔ nom no nso no mehwɛ de wɔ si pɛ ne sika no ntam no deɛ mentimi mfa mfiri nyɛ sɛ a ɔmotɔ a ɔma ntua no ntam a de wɔ a n'ani abrɛ na hwɛ a na ɔde n'ani brɛ aba no so ɛna ɔse a abɛdi me hɔ akyɛ nam sɛ saa deɛ a mede bɛɛ koma sɛ saa deɛ a na mewɔ maame bi nso wɔ a metɔn bi ma no sɛ saa deɛ a ɔse abɛdi me hɔ akyɛ deɛ a mentɔn na memfa sika no ma no nti mekɔtɔnyɛ no na maame no hyɛ me sɛ week time na mabɛdi bi de ama no nti week biara na mabɛdi ama no nti meyɛ saa no na mefrɛ maame no ka kyerɛ no sɛ ɛda sɛ ɔma ne ba ne nkɔ maame aso me soɔ mebɔ maame no din kyerɛ no sɛ ɔnkɔgye sika nti week biara na wakɔdi na ne ba no bisaa sɛ sika no yɛ sɛ nam so on the uncle, one and the bank came in Cascan, and Sonam Cass and 19.20. The mechanic 19.20 on was semi Sisua Mona, Kenteno, Yenton, sir. And I can tell so no editor to 2 Amanaka 8 and Sana Major, a C 19.1 was a Yenton, Sanam say, intended a son yet ton now. And yet also about the 4 million, I'm seeing 4 million the Nibia. Yenton saa type no 4 million and also on the attention of ano beje no kateno so kateno na mfrɛ madam for no say medicante bia koma ma me customer bi won ti won kwade no mfa nkoma ma men na boy ne frɛ sɛ ma men so won kente no aso ma men so won kente na msa saa dia sɛ ma men nya sika ne bi won nkoma no na Brighton sa frem se ma me ne se ka no wonye open kente na am se boy ne nyima na o san so opeska nti no boy ne nso bufui ti mo wa no frem se ono wanya adwuma bi wo sahwinti okọ os de ma me ne ye no no ka chem se de ma me ne ye no me pa o me nyi ska ne nti ni na mga se o obi sika de ye mintumi no nyi nti no o de so sa no ye de a o de so kwa na actually the basic bia na mafro nti actually na me frɛ ma me no se madam for na ba ba disca ni bi e de akoto no na me frɛ boy ni se me pese me de nkokuma se na me de ma me sika no koma na na se ikente no me de mo obi no obi ye ma no no sika na abedi no on famra no ka kyerɛ me se akodi sahwinti no ontimi masa time na me kakyere nso mra tina me frɛ na kyerɛ me frɛ na no mfa na me frɛ ma me ne se ona de ntina o diskani be be ma boy no wan kan che me frɛ na mfa ade ne nso enem dia Sompa obi dia na ma me ka so sam dia me ne nam na case ni be ono so na ade agye ne mtin
ano deɛ nti mefrɛ no ano mpanti akyi na ma wɔ na mu sɛ ɔde ne number bi asɛn ne 2 million mefrɛ no a ɔmfa nti ɛwɔ maa no wasɛn de bi mefrɛ no a ɔmfa enti Kofi ɔfa say wasɛn de sɛn boy no wasɛn de sɛn na ama wo esi 19.1 na boy na send 9.1 ama me nti aka bi won ho na 7 million maame no na maame no nso etua ne kakra maame de he kuma se maame no otua ne kakra ma hwan me etia no so abedi wo ho eti ni nyina nkamfu ano maame wo de ne kasai esi aka me ton ye ni nyina si 19.1 ti se no betua maame sika mandabe afi ba akuni ubetua mandabe Kofi Boateng ofa maami sesi ano sika no akwa sika sem kenta sem sesi ai kente waton awie ena sika yesandi bi mawo ena wo so akwa gibe sika no de ni nyina sa bewie wa sese maami no de ni sika be ma no dabe Pacho abosome miensa ntem. Bosome miensa. Na akoye afe baako bosome miensa. Kofi enti adia woni mami eye wo a ka beti ase. Pacho asase no na nyanti ase enti na meska ne koye yesa. Ye di kan ye wa botre de ye adwuma bosome miensa ni ena ya frew esi kofi tua enti ko ye wadwen se maami kura betua ne ka ena ka odi bi ba ye kura no a ka ahotoso ne anidaso beba se o maame kwa kuma to yam na abranti obetua sekire ni ba pa jamasi ni ba pa ena agu hu ani mu asesa ha se wo he fa se si ame wa kra dia na wo ye ho me kente dwuma na mguso ye enti so obi beto kente ni bi ni wantua obetumi aboni dua pacho da bi adenti na ntuba manafa o ebi afa bi edi dade ba anya se bi a me fe ne sika na di anhyase na awanya nte ase ne ma ne be long story e ma me enti ya maami wa asem ba ku mienu bia wo busa wo enti ya let obusa wa no wa ya no maami busa na asem Kofi ma me pa cho kentene na ye ntoe na wo ka kire me se me mfa kamera medru circle na medru a obeba be fa me e de makọ na de o matwi aka ma no udi sika na ma me pacho sa asem me nim ho hwe woni mu ho hwe se me ka se o me frɛ wa bedru circle na me de am wo se me bank cry de a medru circle me nsi na me mfrɛ na me frɛ wa obeba be fa ma Kofie na kentene de ato no sika no wo de ama me Rone sa asem we de me nkai o nkai mo de to so bio mu so kente no wo si sika ni nyina ye 19.5 1 kente no de wan kasa wo de ma boy na wo de brɛ me no mo de brɛ me 2.5 ɛna me toye ɛna me nso so me de na me a me ma uska na wo hye Michelle ɛna wo ye kente no de brɛ me enti na nya gwa te se wo de na de brɛ me 2.5 no na nya bia enti no me kente no ɛhɔ no me de ba akogye 5 million ɛna me de raw no so gye 2 million adenti na kente a me de ba akogye 5 million what me de kente na free nkran aba me ka se fa me kente brɛ me no wa fa sa atam na de kente na brɛ sister no da ansa na se me kra me catch yourself me kente brɛ me a wan fi me no ɛna wo de break wo de ebetete so ma sister no 2.8 yes na wo kan but you say wo de me yama na enu 2 million kura me say kente no mame ni nyina se ko yo se ba yo kaka gbran e ka no de wo 3.1 Kofi ofa 31 million mame ese sikani na 31 million also say say but me to mama me ni 19.1
Wono sese do ordinary de sese wo to ma no ono de no sese do ordinary de nemni ne bo onna ne guni storm na abeje koye wo beje akobo se no de ma wo Pachombe dia ko wanka bo ka asem nim tonti mi ana me yema no no wonim munti mi am nton ono nim munti wa akoto ma no de a na je so de gi wansi di kura no awaton ha Kofi mame ka samba ko nkire wo minim fi a wadie na me kasa kire se mi nua ketoa wo ya akoda kete afa na fiti brabo ase na wei enemabo kokko bosumi wei awie ye fasika na bra wo picture wa ha umfonyini wa ha jamasi fo nyina bete wa brabo ato odapa mamente onka ekena senso obeka se papa bi amatiefo atia ka no omonte na me kra de na me se wo mom yefa picture ne ntoso because mami person obo no bra ni sun nemom ma hu samanfo pagya so Osei Aboagye tobo ase nyame ya atomo a ya nton kan edu picture na beto so ne de atrezi wo jamasi akọ abusuafo efiri se yemma wungu ansa na abusua boka akoto adaka nemom enkran kra no ye TV no wiase amansa nyina no ya duru ho ya de bie na fo beba ho nya baba be chew Sompa tapu ye de beba be chew umfonyini wa ha umfonyini ebwa ha no mo pagya mo nsa me de kam de to so no mo pagya mo nsa ye de na ebo kokko enti da ba na maami sika o de bra no ka sempa bi ni anka bi mu aw boso me miansa de doso ojina so ana wokọ me wo mpacho me wo so Kofi Boateng ka sempa pa bi mi anka bi famu aw woni hwa na wankran ho Miana no. Wana ukobo bra. Uno sister ozoze wana ho. Miano me ye hu sesesi amami peso obunu kwase a. Eti da bai ena mami sika de bebre no. De ne ho akire na eduru ba bi aka bi boa no. Ka ne ehwe ebeboa aboa emmoa soso a ye ya ebe hye da ama wo da na ebe hye no wan fa ama ye du fonyin beto so ye betrezi abankan beba benya wa chewo. Ambacho mami abosome miensa na mpani. Besome miensa edoso. Okay, Abrantia Bright. Ono na nam no so ema mami ene Abrantia entem eye kama. Eye kama ye ne no ebetwetwe nkomo. Bright no so ye ne betwetwe nkomo. Kofi gina homa no so. Wako. Noke. Bosome miensa na no de asie bosome miensa ye ntiase yane Bright entwetwe nkomo Kofi Boateng ofa sesia no wose bosome sai na ye mfama wo bosome miensa ye ntiase bosome woyi a ye besimu no bosome woyi a ye wo mu no na wie ye bosome woyi June bosome ye wo mu na wie ye se ya ante wonka wo beti enka tia what did you make a chrono catch the sister na catch the abusuafo se ka beto wanim se ya japade na ade free nkran ba kwa hwe ye kura no a enuru tanoduma se kura no ma beso no maje etie se wo sister wo wai ano ote woneni kunu na wona menso me wo baby different woneni kunu ene wo na so wo baby otu firi wo monche da ben me ko no no be month na obi ma me den bi se me ntenemu enti se wo te he mo Madina ho abat me no mo ntemme Madina fa he Zongo dance Zongo dancing efie bem extra ya behwa se anu sister no beka sa bosumi wawie ye wan fasika na ma obeti enka ya hwe ne Bright ya ntwetwe nkomo Bright on okay akwa we pa mami kwa akoma to ye mwate
Dank Herbal Complex wo frɛw na dank say obi biada wo yade bia won fa nani enchirem e wo pachi number 2 ɛhɔ na dank aso ye ɛwɔ na dank ni niro no a wode sayade no ada no obi ka kyerem sɛ dank ni niro no ni die de papa o dank pro care ɛno ɛna sisi yade no ɛma nakro sisi yade no a eduru ba bia nipadua no akwa ni nyina no ɛno ɛna akwa center pivot no ɛhɔ ɛna nipa ni nyina nipadua ni nyina egyina no sɛ hotechema sisie no ya na akɔfa asɛm kase abo dank pro care ɛna dank herbal clinic where dank herbal complex or de esa yade no or dank antima s in 3D madedia wodi to asem dank stroke no any romanticism honame aya hututuo no stroke no ɛna odidi sa adwuma no dank phyto care ɛno ɛyɛ koko eduru ba bia wo yematimu a phyto care no ɛna wodi etu koko ase dank vino ɛno so ɛyɛ koko no eduru ba bia ono oka ɛne phyto care ni bomu a na edi ahim sayade no tentem koko no etimi etu na o dank herbal tonic say duru ba bi na utumi entibi ni wonum enyew da dank herbal tonic eno ena be ma watumi adidi kama pa na wo sense nam sa yade biada ye fa ye ni enchirem e wo dank herbal complex party number 2 ni ekotu ye yade ase 0244 017556 0244 017556 and 0266 593330 0266 593330 yanko pachi number 2 ho na dank herbal complex obutuo na wo sayade na o manfo de abasobode no a enso ede emma no bright ejina homa no so ye no ebetwetwe nkomo bright oteme ka me mo adwo hello bright hello bright oteme ka hello bright okay bright na ye pusu na homa no a ye hwese ye benya no na ye no atwentwen kombo ye koni akowo ya ye fie akosombo nkane no okay bright ejina so hello bright hello ja panipa empom te say pachapo me na so dia kani abranti a ye fa no Charles Kofi Boaten uni no me no wadamfo me no na school uni no kwan be so me no na school wo fa he sankore ati sesi a wan kasa wo wai mo sefi asem bia abano na ho bedi mu kakra udin abebom na ho behia se bebusa wo Kofi Boaten se kente bi ebedi ho a wokoton ye emu ensem kan ye te sei kente ni ye nyemme na me koton ye eye meneno ko na asem ya asase ne se me to am me adwuma me adwuma opanko no ana me twa mo sekente wan mo madam fu be kente adwuma mo se ana me manem fa bi mretwa ana boy ndi mretwa no se wonani je ho e ma ojibi go na oton e mo mi no anya nkitawundi bi mtino memeto no ana boy no edikente bi sa bre efri nkan ba say o de koma mama me bi ntimi nkoja no fa nkoma no ana o de koma maame no timi de me na mente menim omo de ekọ timi wana maame ne de asembeto me say de chance kwa o de na efa so no ompe am so chance kwa do no o ye janka no ompe no wasim tino media nso kan chem no se wa man iska so wonya adwuma ma no na adwuma no o de ma no ono no kenten begu no so ntimi nton chance nkoto ma na chance onyo ba bi ma no nto onfa kenten mre nso awansa afa mre am so do onya abote na kenten no me aminim de me ya me sabe keskan na me minim se sa kenten na ma me no chance nda koma ma me foforo no itu no ana me frɛ chance no busan za de ekono kentena na wo so gode be ma men o da komu bi fofo am sa okay ntena e be na ma men sa keska ono so onya problem no oton wa de kwa koma ntino ma me ba ko no ye senka chance no o de kentena ba go ya ba ne 4 point something asa 4 point something no ono ndi komu no ba kwa fa koma no so koma no 2.5
na je say e ka bem etufo na ono ndo koma no iska na maame ne pe no ono no nya say iska ne ma no na adenti na kente no ote so sa ne boa no kente ne de say wo de metufo de anka ye ne boa no wo de metufo de anka ne boa no but obi o koton abepam no de ene de man 4 something no ono no ya so me nya kwa de man nya kwa yin say odi kente no ma cha so onko tombe no ana cha so kan no anya obi amana anto ana cha so ne de ba no odi kuma ma me no say ache enti no no mpe kente no bi o peska no iska no so ma me ne hwehwe no boy no so na me nu kuno nya bi mama me no na say ne yen sa de ache oton no diska no koma no na ma me ne so onyi iska no enti me iska no e bi bedi me side enti no me wan na cha so ne yesen ka me so ni iska no mama me no ba na de yo mo to kwate na me pese me de mo bagi na ma cha so say on deal with on problem because me the media is me na so am de on no be kan wa pressure me so mi sa na pressure aba me so ntode oni ni deal nti boy ni say kwa me ho ni me nya fan o say me nya adam for pa because bagi na ma am Etisika no say na bedi wo ho 40 million tie say wa sa de ama wadamfo no oh me de ama no me de ama eti wo hwe a woton tuma ni nyina no sika no nya asai tuma ne die tuma na die iske bedi me 40 million no na wo se ka iska nke sa boy no we iska na wo se ke bedi boy no obi me 17 million wo se ka o pe bi so de mama me ne se mama me ne se se o de ba ko ba ne 4 something na wo so no pe bo se mi di so e man ba intene die di okoton wo so ko be mama me 17 million Keteno befa ko eni nyina na obefa free maame no ho no maame na nka ebo a wonfanye anjere no ebo na maame ne na o ka ne de nka ode kon kan won no nka okoton de a ba o manya ba ya e wo ho na ode ba kumase na ode abere ono anu hu nipa maame ne nipa ko de koma no e the same store ntino wo maame ne ye de ma to 4 boy na wo say to 4 boy no I said the woko market akofo to phone ntimi fa price nto so bebre na yeso yenyo obi amane nto no so pressa ni sika te de yakwan ne fa ne sabe kan sika ne say ye beton kente no na ye de ama maame na bright ye aga mami a wodi kente ema wadamfo yi wo market wo bi fan ose kamo fana de mo fana de mre no wasane wo dwokro nam e de akomo obi foforo e de ba adwen na ba mutirim oh anya so obi share na so sign no me no enkoma ma me no na echi no odi ni say opeska ope 2004 na say ska na open so me na asem no me mente asesa na me mente de no mo chana sintino me yese ni me boa ma ne sa ska no because me di plan ni ya djuma obekene di me life from person me djuma me ya no uchi obi dia right aga said ye wusi kasa no mahu se wo ya akwada pa na unkwada pa no ene bema wadu akiri enti ekwa bi so no wadamfo no waya ade ana wanya ade ise no me no wanya ade but person film mamene me boy school me pa me no suban de tie ana suban te sai wo ye ku ompe no wasem adwuma no wo ye ache nti me na me train adwuma no kom ema no ebu ha se ya me wai obi pe bia metimeti my friends e bia se ni se obi ye bi nti na meta ema ne edwadie nkran nyina metimi ma ne se me na nam nyina wo mutobi se na me ma ne eko bright ye ega enti mame ka semba ko ha se wuji obi ba na wosu a ofa na de nkoma no obatan no wo no fo no say fa ne ba ebre no mami wa ka je mo se mo fa ne to mamre no na musa no esa de komo obi foforo mommy that enkoma one ni dia no to be frank I wasn't there me dia ne se boy ne ba ya no ano se mi nkoja no me wan chiri mi mu se bright mami we dia na me de koma no eti ekwa bi so no wadamfo no entuma moto nyina no wa ma penni peso bi kura afanto zu anom
Me, oh, the make me come. Me last time me your friend so prescribe the pam kinta. Na then waka say mun chesika ni. One oh me gan say me say o see chesika ni. O kasa o wa bring ame. Na Kofi no say wo say mun chesika ni Kofi no. Oh, na oh ana eja to otimi kasa dia. Waka ni sima. Ene mu kamutimi fini sima ka be me because me no me nim data o kasa eseme. Kofi say wo say mun chesika ni na mun twa ma me ne mo say de mo mrante mo ka mo kasa no. No. Ka mo fe Gina ye wa homa na nya gina ye. Totumka. Metonka. Aha, me anytime. Gina so ye frɛ wadamfo no. That's a friend. Okay, ye hwɛ na ya frɛ na damfo no efise woncheni bi ka ya bam na woncheni no so akoso eno ti amannwoma na ye see one time. Ye kɔne kɔwɔ ya efie, ye kɔne kɔtɔwɔ ya papa, ye to cable papa, ye Yaw Osei Electricals, what the signal cable abadwa so, na signal cable no, na ya hwɛ Ghana weather. Said the Osei Aboagye so wo twa koso bonkane a signal cable and now between edi atwen na wo fie ho no wo ya no signal cable 2.5 am and no na say wo de atwen air condition no a ma aircon no ebo nyunyunyunyunyunu Yaw Osei and signal cable ese yen kan kire wo sa na signal cable no copper enfie said the wo honie wo de wo ya wo fie a enkane no ebegyina so na nika sam kra ewom kra ne say wo de signal cable e Ufia, said the power no is a channel, a trick kakra, and Tibosume Basso electricity bay no bebano, na a da form ye power pam, 1 hour ton do no enada, Yaw Osei at the Kwakwa Kujawomo, was say, what underground cables, and the transformers are who do inada, na Ghana Standard Board so at the Ajoma tomb, na Energy Commission so Edward Stampono as so amount Timayam, said the Yaw Osei, the signal cable, about bedroom Kumasenum, and not Tia Mediama Yaw Osei, a bedroom Kumase, a bedroom Ashanti, Nina say, a danya SSC nyinada a 2 ne 2 ne say one man for no do no ya papa a Ghana for ya weather near the abano and no a signal cable Yaw Osei akofa aba taki broni ne betiti fidie no tema na uduru tema ne kan ne bottom dia signal cable edi him and nti na Yaw Osei wadwena santefo no akofa bi aba Kumase na wo manfo etutobi ukromi komi asantema pon signal cable edi him papa anu tie fie wurafo no mo hwese signal cable na mo beto latisi fo nyinada mo hwese signal cable no every say empanifu a wo mo na ehwe na ye mamutumi krata na de kwotwe power every post so no wo nyina age signal cable atomu a amanfo dodo no na eto Japan house oni MTN no na edi ehwe ni mu asisi tasi rank no Kumasi Kropomu Asem na meken okwa Yaw Osei obema signal cable na wo de akwa kujaw na nebo no so abo mmerem hiafo timito adefo enso etimito signal cable waba abeboa asante na wase menkan cho say wa from kwanya 0246 905898 0246 905898 and 0543 934550 0543 934550 Yaw Osei Electricals what the signal cable papa ya de twen kania na akosomba kania so edi him na sabre Charles the phone no adum Charles the phone no adum Charles the phone no adum bright aga na ki abo ehumodi bia se ye be frɛ wadamfo no ede asim nanso no yene ne twetwe komo wie na so wadum ne phone no ni nyina ne se no krasem a na edinti no enti se sia no wodi asikan de bi ni wo oh da bi woni se ma woro mensa se chance me nyan park be me de because me fe na onfa adenti no onfa no se me o ka che me se ono ka odome me ka che me se I always been o se say me enjoy juma se scan be di me wo sa na e da bank
the bank kumase maame na awe baby am de kotoi na me mpese scan be ba me de to bank ti no me tu kwan senka ya me fa de yin adwuma ti no o se me hwe na ti ma no ti adwuma na me ya no boy need the pressure simi so na se niska pressure sama me ku yin papa sika na de sene no ana de sene boy no ma ko kuma eti Kofi Boate no odome o sesei se me first kan dia na ibushwa na meka wa na me tnada se me no pesa no de na me be se me diskan be ma no se dietia na wo ka dieti o ka kire wo sa ne se wo se wo se mu chesika no ti bia na wo afa part eja me wobi nti me ne biro bi ade me wobi se iskano kwampo no sanka me ka askuru ka me gia ama de ama me na ma extra ba me case no minim boy no de so person o ye me sa on fight the case ana ono anim says kan enim ho it is ono no pa me no ka me madam for no ka de ode me ngina no ka me ka help him but on deserve me help unya say me boano okay eti nyame adom a ye beda ase nyame adom o kyan ye be frɛ why pacho okay next time say am na I be clear to you be frɛ wontem e be frɛ wontem anopa no anopa so de how dey be frɛ why okay bright na ye ne no ebon komo no waka di ewom bia oyu asi wansansi oyu asi wansansi 3A Herbal Center what the 3A co capsules abegwa so eno ne cocoa master no ye ko ne akutuye cocoa asem na obi wo ho beka se cocoa no de cocoa ni so obi a wudidi bia cocoa e wo so obi a de kropo twedi ampo abon na wodi aduane fa wonum ekọ yem bia no cocoa e wo so cocoa na duru ba bia wani so ayo wisi oposa wani a obada sori anopa no je se oto mo maso chok ansa na hwa ade a wahwe e cocoa e na mo wani so ayo wisi sa no e duru ba bia mama na begira wisi na usisi no duru babia ase wo tren no ase yese bema eduru babia na amma wo mema yonum ayemre eyekoko ene basa no eduru babia wuja anan ya na moja efrimu eba koko na yesa ansenkyerene no woyam etim koko timi eyesa ade no na no ti na 3A Herbal Center or the 3A Caucasus Coco Master abadwaso babia tondo etunuro ewo man Ghana biada wo kwa sa Coco Master nupai ubenya biato now de etu koko ase kolina ka ba dani e ba misi e ba ni apidank wo kwa ubenya 3A capsules Coco Master biato now so watumi edi etu koko ase koko ne duru ba bia o ma obi entumi entrance o trance anu achia ne ton o chia o to so dia wan hwe anim guase enko a koko ena yes answer nkyerene no 0546 107 107 0546 107 107 eya sam enene abeto ya proso ene papa kra ye no eye asa a enya asam keto akra omra samwa Oforisuo me dashi abrante no omumi enu nyina no uti omonkomo na o de boni susu omo na uti omonkomo na ese ni kwase nka ko wiesa because omonka saye no aye mempem ho asem na abrante ne kasa ye o se mi wobi kamadan fo ne be ne wase a nka metua mame musa mame asem kakra saade we ya yenhwe ade bia ye wode bia na mame se kodi ba bia ntempa na se o hwe nipa no situation ana ekwan wode wonam so na ntempa na bronia de se ye gupum eye wona wode a I think say no maybe eye difficult woni omo no difficult kakra bi bam ene na ma omunya sa no ma e wade ekodi ba bia ne aye tintintinsi yen fa sa kwanya ntu sa no manefo se wade bi kodi obi ho na hwe nipa no se oye wo no market wa bi a entempa na ka se yen toy dia on famre me ese sa tam na me ka se on famre no dia bada kra dia bro so enti ye di tufo because uti o mukasa na onya o muka agusu se ye ba na maame no ba kokra dia friend o se ente sa na maame na anya buta no ma bi na enti ase anya adwuma na chese de ye ka ne ha nei nya de si ye no sa na ye hu ne ha ne akwan bi so
say be ye twema me ntwene wo no mo ntam be se fama de ebre me say but all the same no omo nsa be hye wanum ese se on saka osika say wo figure wo kan ya eno mo figure no mo kana de edam no eso wo ka 30 something mebo 31 on so ka say 19 nti enti eso sa enti de wo mu no se amrante yi omuntie no me omhwe ade bi se obi ade wo ho na se office nya better ofosu eso de na ade kokoma no tie akwaku ba me kwakura ba bi e ha me ne se e wi ase do de na ade nanim ne bu so do de na ade no eno na me hu se ebi ana suro bi kakra bi ba o de ba me fansia o de ba me nye ebi a bibi sa ba mu de amenim de so ebi ta sisa na nka we nka simple se mabeje wa ade me fi sa ade me ntimi nton wa e better se me de ma de ba ene de to so tu omo sa ade ne ba na wodwom a e de ne besi se omo twa ho sa ade no e kom obi foforo wanwan na onim se eye me niam o no ma eno dane de koma obi foforo sa tam sa me niam ko be frame e ma me ko je eniema ba sa tam na edi sei e na wote ana boy ne kan sa se onim se na no ma enso sister na no ma no woni pa no na woni pa ne wa ton bi adi ama ko na di scan ide de aka no ana na mo anye ho adwuma na mo anje na ka sa ska kenya chinya so se wo sika 30 something million e kwate so ayese wa kwate so eno na me ka kire boy ni se ene wo ka ho bi na kofi no e ma wo mo de niema no ko e dia on ka me ho na ye nko sister no na me nko je niema no mate ofosu wo ya bode de si nyina no esese enkola no mutua maami sika ma no because de make nyina ne se maami se no ma no oge difficult wa nye difficult o je na de ni mo ye nhwa de bi figure na asesa no maami beti ase sa maami ajo ya ya wusu yeti o adaruma obeti ase sa nenke bia de no fosu ka de ne hwachi ne ka bia ne efri chine kono ana ebia efri this week ya kosi time de ben de no na ebia sebe wanya na amonya nyansafo bi amomo ne nakasa na sika ne beba no aba bedua no na ebia de ono figure na work na basa mama obeti asesa omuna asem amenye onye 19 to de o person odi ya me ba try and also another issue enti dia ya ne se no enkra no mabusuafo tia sebo mo da busuam de bia po se eden ya yesane firi ano abusua ne tia ye besre omo nfa omo hunjim ko fin de wo ka sa tremas nya de tremas ne ko benya sika betua ekwan bi so because se ya enforce no ma bia na sebe se wo ka sa tremas no eno na wo benya ho aduruma bi ho nya de wo beka no na ye ka kire wo na sebe ye je odo na se mini bia ya no sanka na ka wi ase nya den e wo kwan bi so eti mesre yesi wa chena bobre e sister no wo ena na danfo yin so se bia se between one se sika ntem ko man ntem aye basa na danfo no no ka asem bi but na ye kama se wo se abrante no one ne nkasa se ko ne kasa de a ke bia ko behu ko mbe fa so sebe wo mu aninim because ko so ne bo na hina abrante di kan second one ne kasa ye ono de im se ntansa no ye de so ne bebreba enye yie de obaje no ma one ne delay ye no ono ne ye ni no ne koduru ba bia na ba bia bedu no na ne ho ba mu a na sa ankrofo no office kro na kofre sa abrante no te se de ne ye ne ya freni enti kofi no meboa don kofi na waka no kofi boaten no sa na busuafo tia baby ade na bedu no akwanjinya so we se figure na yesei maami se yesei etiano no kwa problem ne nyen solve yi se ka se 3 months na kwa na sika na ode ba na solve sa problem no eti better se no ma na okotete so na ka na aba omomodin se bia ye kan na okwa animu kakakra se e bia 20 million na 25 million nda nanka ya bam na jamaa me ade kwa sanka ya dai aka kwa no ko wu ya na se wadwane a ananka ba ne dai nanka ya hwe ho na mum otiase yi de ye besre na sade wo ye mfa sa kwanya wo nyina so kofo so anhwe ya be 5 years time e da ye nimu aye koi anhwe ye wo bi mu a wo bia wo wiase bia mu because I say no wo dum wo bia na ewia ko wie bone anhwe ya because do mo kan we say ye ncheni we say woboa which is which we say ye ncheni we say ade ba san ye be kan adu time e be so obi so akohwe nkwa ye so asa nipa no kowe wo eno na ama nipa bia eno mo ye papa
sabi ade ho to so anka mo ye nkofo be adwuma ka beboa no enne boni nti omunya sese ni papa ni nyina kogu ban na chi because of their bonefo na ye enne wo mo obi ade se ana wo ju obi ene na tran wo fie kra na ana wo mo obi adwuma na wo so nipa abofom bebrebe nyina afri ye ne hu nipa okay ene yes anoma enti ya bese de wo keka no ye be ne be kasa 3 months na wo kan de me nya sure say 3 months be bi ode kwese no why na dwen say ho momu na obeya no adwedwea no 3 months de no why yi but ye ne kasa ne ke bia ofosuo kwade kakra kra ba ne hu say one make attempt to say e ka no kra de wo betua na we sa o ma mi kra say drum bia no fra na wo twa ne mpo say wo sika we sika fa we e na ofra me boys na ba me say mo oh enne no yeso obi abeti ne ahudwomo okay ti anya ne sa anye ye ntimi de wo fosu kakra kan se we ye kokobo aye de bo wo mienu so mu tia ene abusuan ye sere wo momra ne ne maame nta na intervals no se we nu se we de ka say we so de say no wa kwatete maame no ma so okay ejo mo first kanmra po kwabena Oforisuo Kofi Boateng on first kanmra on the free jama se no on first kanmra Bright unima se no hwe Bright onima se no hwe that is kura no edrum bi no ye se ka 40 million no ko bedane ama maame no ne kunyi ko domi no vozu ma twata se wa no mina ko diskane bile maame eti no me se ni bem no su puchina de ne wo na wo da wagem eti ne wo ko da wagem eyesi toto na no bato no de ye ni sinchen Kofi Boateng mom na wo se diskane bile maame sa 31 million na wo se sase we se gina court na Kofi Boateng ko ka se wo se di opebia ne won tona akako ba mi betime janda kam se ene me ka se won to ba ko bia e bia 1005 ana 1000 ana nimusa na nu mo asem no o se ko kan sem bia be sisi asem so but mama ne nye no ho krokro de dwom Sompa o de mam no wan ka price bia mami betime janda kam etime bi ne no ana ne se dwasa ka se me ba ko bia no me de ma 1005 o na ka de kro be pie into 1005 times 10 ASA which is 150 million mwa ka utiribate oh edu me bine se skafa enipa nsaso a eya abotre ne yeka na emum enkase bia sa skafia we si na boss odwane yo asema ye kan ya Kofi Boateng ebia wo gira fide so onkasa no ase bia ka se nhwew se ka se nhwew dia ene obefa hodi ba ka se be hwewa samle Asem Mpe Nipa stantion no e dawo so sisi e ba bia wo da sisi e dawo so etime nya wadwen se bia wo die ni die e ba ko pesala ko ba office camera immediately at but force fast immediate office camera anyesa obeti kokotita lamfansi okay abrotia also Bible kai was say kasaboko ema akumato ema abato na wo kasa den wo kasa oboso akire nipa eya na ehenyan abufuo mu na abrantie na ye kasa em se wotie ne kasa ni mu a aye se oye nipa dindin pa nso no ne suban na wo da na di kire maame no enya de ye suban pa wone ne sister na wo enkran ho wonye na adwen se obetua sika ne sa na me hu no enti ye to nkra de akwa ne se ba bi owo ne nyina no okura ye di nkan ye hu dada so ultimately na zongo junction enti eduro ne edumfo nyine kura mpo ya na BNI fo nso ho a wono mebetimi abo ne sojafo ne enti yankopon adom ye nya chidomfo ho mbetimi ahwe ama ye enti no ye ka kire ne se ompe ne to mpe ne no a onhwe na ne sister kura no ne be ye be kan wo abo ne besia said the yes did ama no bosumi wo ya wi o me yentene nkanya se obete ye nka wo kwan foforo so a enye papa emfa ama no na kwasebo wo Aisa abrantie no nafa wo hwe adwuma na eyade a wo to aso aye won kran ho enti minima de kronti a sa se 19 million ofo so be ma se nka yesi e bi hye wanumu a na oto bia eben why wadwin se wo betua sika na nka 14 million o se kra odanfo yi ka se o send ma we
maame si wonye kurampo na betimi aba bepe eye mpanyimfo bi na ko mo ayedai wo mo di wanim na ko mo di akwa sika na kwama maame ni se oni nkan so mo ansa na ko pede aka naba na ko wachire ma kire ni se bia de kwan se ne kwaye ye nti no sika na ka aba ene ye kan se mo beche matua besere na bia wa che obi a na wa che obi na wo sika botire na wunya ye na nkasa kurampo na de kwadi wadafo no wode kwoto bank no wata ne so ade do me sa ma wakofa sika e de asendo wasa atena so wo ho wode ye adwuma na wo je wo mfa so no no ka so onim nyansa che maame na na so onim sika di che maame no ofoso be ma se wanyina wunyini ncha o maame abrewa wunyini ncha o maame ona na abrewa wow eti ya ka kire abrantia ne se ontu amika na wonhwehwe sika ne famna sesi ababia obekwa akonya bibia ende ye ono ane lie na busumi we se so na se ya antene nka ofoso be ma obekwa akodada bomprechi maame mfansi ase no okay abrewa tia o de watwane tia say the rap for no abrewa tia twane tia enkwankwa na aba no menka nkire wo mu yemfiensa mienu ni di o yemfiensa mienu eni di we wayusu adwene akoda no wayusu adwene na mame kanche ni play ye nkonkran ko hwe akoda we ye kokoro ya to ye ho atwene sebe mpraduasa se wawu akwantuom kura no a ye de beba ni kurom jamaase ho ne ye bekwa akohwe na busua no ni aka kiro mu se wo mu hwe kwampa wo befa so numbetua maame sika dia edai amano efrise anoma owu ane takra eba fom ye nya daje nkonkran kope no ye beko jamaase ne akwa akope no jamaase so de yini mfo nyini no a ye be hu no na se de amafo pagya me de keka me kwa na mse ke mfa ne to so e ka me ko a na ka me se ye mfa ne to so na adwuma no nya me ko na me yinti no na wo say yitie de dodo no so e ka no efri say akoda no kwa bi so no waye na adwene say sika no ontua wode ne ho akawura watupia fa agya akotrankran na ye musa sa nkran na wote no ho ye Cote d'Ivoire nkran na wote no ho ye Cote d'Ivoire enti sa Kofi Boateng Charles Kofi Boateng na busuafo omutie dwumadie wo jamaase Charles Kofi Boateng na busuafo a etie dwumadie wo jamaase so mote ye nka omode hie no akofa ka ba seka sika ani ade no akofa ye japade a komu bedi akire enti ye besere wo mo se abrante no wo mo se afede mo bagima tum because some phone akola na di ne kwa bi so ya wo ka me no ya adwen because e bi a Kofi Boateng no mo doso so ati ase enti doso enti me susu sa busuan bi kura obeka se na ye de hye ya na ye de hye enti omo TV no me yemfa omo on the picture me no ya adwen fa picture na ya fa to so na busuan hwe kwa bi so no hwe maami ya tifi na wa kola koto ya fa picture na to so enti omo nya red no fa to so na ka fe kwa na wo bobra sa na busuan hwe pelefo na ase kaka na wonya dwetire kura na wo de wo akola keto awusua na me kura na dompe so na empatamu onu hu Kofi Boateng kwa ye kana sem better pa ye fanto so nze kwa me kura mama no apa ye mpese betu bro jana brakam that's it enti ye fa Kofi Boateng emfonyi ne nto so ye kwa Abe Herbal Clinic na yakwa ye hu aduru ye kwa Abe Herbal Clinic na yakwa ye hu aduru abibiduro so na Abe Herbal Clinic odi edi ni dwuma na Abe Herbal Clinic na se wokọ abu ni nyina ne se wokọ ekwa ebrantuom ekotwitwa haban no enubrane nutan no nyina da ni nyina ne se ye di aduaba no ne ya haban no esa ya de a ya Abe Herbal Clinic tano so apatrapa na wodi ni dwuma ma me abe se ede be ya de na da no kodada ede be ya de na sebe mpraduasa ama wukomu ebuo wo ba nchen ya wo bema wa home ahome ya wo de ema wo ne se wo mu bibiduro na yade a wo de aba no wo do famfidiem ya twu moja atwo Johnson no ye behu yade poten na maame abe wo de eduro account na wo pemwe de he na wo pe no bibiduro so na wo de etu yade na se na obi bia da dokota aka che ze fibroid no wo de sika beto ne yem no entiase kura oko Abe Herbal Clinic wo mo bibiduro na fiber no atumi anane na eba na entumi ento yemu a ebi beto yem wato maame bedin wato papa bedin wadanfo bi a open na asem no watumi ato no bedin low sperm count na ma utumi ngo na enti di madedia no kura de wotu de diabetes hepatitis no dia
prostate no ama bema udwonso a na adwonso good trousers mu shoe mu bema adwonso na nto se nentwa wuro na no nyina entumi enwemu die a na kyese nyoma no prostate no eho aka yeko abe ho no am waduro nom na ema nyoma ekwamu enna ho odwonso ni nyina da ebe kama tano so apatapa ena be eba kan ne kodi ni djuma enam sa yade biada yenko ma me professor abe ho ne yenko sa ye ho yade 0243 345392 0243 345392 ana 0506 460208 0506 460208 tano so apatapa ena abe heba clinic odini djuma yenko na yenko sa ya ho yade yenko na yenko tu yade na se na nyoma enkon kai emfa emayem eduru ba bia ya na pa bibia fa mim e wo pe edia fa minimum no eduru ba bia nipa dodo no a ena ennom ensa ne sensa eboro no duru ba bia nipa dodo no a na empe enunti ena kofa bai Sompa TV ne Sompa FM ya kofa miso drink edia badwa so na miso drink no mango flavor ene miss fruit no ye kama amafo dodo no na agiatum with the aperitivo so aka ho 5G meza no eno so emamamfo ahoden ekonkan ekosoro galamsefo na 5G meza atum na enche biadamazifo bete enka ewo modwumem ho wabra ye de 5G meza enso ebo apro edo ewo ho na yiyo ene ponto ahodo dia na eye mizo ene 5G meza ena sabe producer ebetumi aboawo na aponto ahodo pinu a oto no ebetumi akon ede agyew na wo pene dodo ato na waton ateso mfaso ewo soto ho o pub ho dia o supermarket ho dia foni chema wo Sompa TV ene perifo besi konwan transe na ye fama wabo mirim koton teso mfaso eye mizo ene 5G meza ne aperitivo ene eda na di ede extremo no ebeboawo ama wo soto no wo mfaso no abase buchu 0246 270 221 0246 270 221 brabe tobi na kote so emfaso abrante na de na ye ready amam ye fanto so na ye ko computer so dwadi emra kai ai Asem Mpe Nipa Asem Mpe Nipa Nipa depend ho asem ai na eze mbacho fine na ubutu sisi ye ubutu fine aza so de aja mi bitimiti ho na mehwe na TV a mehwe ye Sompa okay ana me 5G justi manim na isa onu hia 5G bio ana meboa 5G ni me say you na more me na data makwa da makwa nka me because aboa ewo kwan be so aboa kwan bi aso utimi didi ana esa aboa wo mpaso asem onyanya atuma se ma di ka ka se me ntanya atom enti esa aboa wo mpaso ana onu mu so anya oh there be empaso na wadaroma o se ewi aboa na sofo so kasa ko ye nche sofo ya odifo anya sofo kra odifo po kwabna wabe kasa ko sofo bai odifo anya sofo odifo po kwabna aja se pa do no di ka ba kasa ko wadaroma sabe pepe no ba de no ba kai obeye nyom etibacho rap no wadaroma said na wuti radio na mine no eye mizo rapper na ede no wadaroma ma me fa the same beat ma na chire tofia kwase na nungwase obegu ye no wo de ensem fataw yenko me ba jo ko okay mizo ma je wonte ne ba o me omona samoa me number bi na reflect me na me se no me pepe bi akono mizo me no mizo no so I see wa na support G5 no me sabuwa me e de be na me nya bi be kanfo ama wo se bo mode ko Sompa FM na ho na wo benya bi atu ene ne buo ni nyina e ye fofofo ni nyina so ye de wono ma bibie ni no akọ no hold your fire. Ma hold your Hey! And no mama to me. Wonderful. Share. Debbie, the bacho.
Now what say? You go bio. Me wa ko fa se mamba. Me sa ko wo da nyare. No kwa so fu nyina na mo ya misana. Me say so fu ni ya. Me number bi na me call baby. Me feel wo ba na mfifirete me na me no. Me no mizo me no mo anso wa na me ko to G5 me no mo ya na bo wa. Me bo ya so. Wo pe bi ato me se ko Sompa FM. Wo do Sompa FM ma ne boy fofofo. Bibi ya wo be hiya bia na ye mizo. Akọ ho bibi anim. Nti obi ya beti wo ye kramoni wo ye hwan wo beti manum bi. Awie. Dia tiare se we no na dodoa kakra wo pododo obi asu mi se omna samu ampododo obufu kura anya de apododo eh de o da bi o de o de nya botre aha onim se kuma se ye din obi etie Sompa wo ya we de Sompa obi no aha na unje na mfa na ba koti enu ntime sira onya botre me omona samowa me nam baby me call baby ba ye nfifete me na me pe bibi adwuma ko me pe bibi adwuma ko eye mijo me no mijo wen anso wa na me so age me G5 me san no me ye na ye me de me wie ye na me san ba se me pe bi ye tu enti me tutu ma man ko se obi amra me se me call me nche na me call Sompa FM anu no tuaso Ati me call baby ba ye no ahwana me ye campaign na me ka che obi ase obi enko Sompa FM oho na open the dodo a obenya ade we kremoni no obi anum usum bosom usum nyame usum kremo obi ya betima no drink sa drink ya drink ya wono mo a bibi ya bi wom akogo wonim yay badi yo the mobile money name me wa I got me say the one CD. In fact, if you are Adam Bobo boy or my hidden nominator Lieutenant, touch it down. What's a rap on? Okay, there's something I got to Asem Mpe Nipa. Nipa and a pan was na wamna someone odi for pokwa odi omachia Asem papa when I'm camera na to omozo odi omachia David the oba no anya atrase panipa memo akwa ba jo empom te say nyame adome odi de say pacho fem opoku agiman opoku agiman free na ba ye ifra boaso aboaso pachan wasem ne say I will say Asem Mpe Nipa yenko moa yo panyinim ne me pacho makasa ne munya hye wo asem nyina ne say be me fan say afimu ani na me mo praga bi na ahyase no obi di kan de ye adwuma no de ye adwuma no e na ode bre me say opese okwaya safu ayi asori adwuma bi nti enya onya kwan fanto aso e na ode si ho enti si ho no na me so kasa nyam na me pese me ya me de ye adwuma na akwaya se me lance si nwie pe na me se ne me mo obi di aye adwuma na ewi ase obi dan obi e na obi nsuso ensa akona no e bia me ma na si ho ikura no roadwest eko na obi nso di be ye adwuma bi so onso benya bibi e de akona no nti minim bra bia onso aboaso ba minim ne se na adwuma wo ye onso di abobo ya na ye adwuma nti da bi me namo na me hu nam se unua so hu se obi pe abobo ya ayi praga de ya adwuma me obi e wo ho me penipa o pe bra bi abo na me de ama no na e bia na obi nso so e pe bibi de ne nsa akona no nti me kan e no si yo ate nti be ne na wotwe so e na menya akọ no na obi se asumasi se wo afidie and I'm saying okay any ade chi a aha na me wona bra ne bra behwe ti ade pa no frame nti o frame no na se me ye ekọ nipa because nipa no ma fa me number ma no wonu ni me se me nso me nim no but ma fa me number ma no na me ye se ne nipa obeje ne number na obi a me nim no ba bi a me ni ko hia nti me frɛ se nipa na hwɛ se wonu na de number no e ma no de a na kyerɛ se eyo no a na so e bia re kan asem bi obi gina wachi na bi akọ peke wano asem ni bi ode be fa so abedi ubone a unim me fresh a woman na minim no so wajo number e wo me ho na so ene se wajo number wo me ho de a ene ono na asoma because so aboni pani din ena mde ni ko fie no ko fa nti me fa ne se na ye me
Oni ni kofie kofa abobo ya. Aha, o me ne ko mimi fie. Ni hia ne kwan mu ko no oni me. Na mimi hia no chen direction o obi hia na ne ko fie. Ti me kwa na me chen se fidie ni eni o na obi na di koye adwuma na odi aba. Enti no oni ye se obe move afidie na hwe se na ho den one day na hwe se ade chi a obetimi di ato aso e de aye adwuma na me si yo ene ye onfa nko na ye hwe se ade chi na obetimi di ato aso aye adwuma ni ye hu. Enti e ba asa no ye se ne odi ko nante so kakra ahwe na ho den. Ti dana no odi ko ye adwuma. Ono ye se o so na ho den ahwe se. Ko engine o try. Enti me kwa me se ene petrol nim ena me man sika se onfa bi nto petrol. Na de china so betimi da yadwuma ya to petrol agum kama ma no just start. Ena me de afidie no e ma no ko nti me de man benada be fan brada nti ni wukuada ena me frɛ no se o fidie no de e betimi ya adwuma na me se ni wonhia me fitting shop na nipa ne be si wo sa no wo ye no wo sa me hu se ya sesa no ne hu se days sei na ya de start adwuma ne hu se ya betimi account days ya betimi asesa why in the film and was see you nyina ene ko ska sanyam so sa me na me ho kire me pa na miniska ena me yese me frame nua ba ko wankran ti that day no ano so esani miska no kwara na no pa na me ko yam ko change why no na ne man keto bi ho a we se yisisi na ma fiti an no ye man no o de afidi ni si kwan so enti na de chen ye be 2 days time and or frame say na masa be fa wa afidi enti dan ko no kra na say me ne nkono nkɔhwɛ baabi a wɔte nti me so me kan sem wi sɛ ɔmɔ mbɛgye afidie no ɔmkɔ a ɔmde complain sɛ banam no nyina kɔ fitting shop akɔ sɛ oh masa ade we kra deɛ ɛnyɛ ona na sɛ ɔkɔ yi o ɛne nipa nkɔ mabu akyɛ na me so me ka ya afidie me nim asɛm nti afei na me ba mu nti ɔmabu ma akyɛ kora nyɛ hwee nipa deɛ udidi mo bi di bi kora ɛyɛ papa ma Tabrantia na obefa afidie ndin de sɛ yɛ fɛ ni Joseph deɛ Labi eno de wose san oye na man e sama no hyehyɛ be na no ye woni me ko ni fie na mkɔhwɛ ho na me kyɛn sɛ afie no nipa obefa afie ni kɔ yɛ adwuma no me kyɛn sɛ afie no obɛyɛ adwuma no be pake na no pa bi obefa de a ɛne says no say 50 cedi to 50 cedi ma ni mo de be kɔ akɔda no obɛyɛ ni says di a minim 90 kra wɔkɔbɔ enti san de me na twɛn 60 cedis enti ni mienu ni ɔhwɛ a ɛbɛboa nti man no kra de no bra no kra de no yɛ sɛ or the back da won't mean some packing on a safa car. Now she's all quack where the 60 season can only train am so send you up 50 yard. My music you know time in I find time in I do see you. Don't cry or find 60 no and what the year you my bare week in what they buy. A while wo no catch them so bra. A fiddy dear Miss Row. Mammy can 40 mount. Na me hun send him a view has a son, Miss Ampana Fidino. Enyam ntimi mu se ne ma bi okra mea akra skaba ho a mesi sanwa afide na timi benya etu ase ko be ma 40 cd wase obeye 40 cd na so obeye 40 cd na so obeye sesa ene ma bi e wo ho kra de a mini problem na nipa de e na obi nsu na obi nsakona no e bi kra da kru bi metime hia wo obetime aboa me na che se ekwa bi so no wakohwe ni fie enhyehyeye a e wo moto ni nyina wo na ye me ne na ye enti be week no I mean say omoria no the week no scanner aba and no frame me be 3 days time no say bla na me be fa fidie won frame me kra na so me nya obi a wo de fidie koye adwuma na ma frɛ wo de nam he me mi sɛ o ha obi ba wo no be ka kyerɛ me sɛ bia see na aba na ha wo be frɛ me nti wo na BBC a wo be frɛ na sɛ me sɛ be frɛ wo he bi kra wo de na nkwan so a me ko frɛ wa ye dai ebi ada eso me hu anim na me hu dia metima afro na mon frɛ me no me ye adwuma akra no taya pa mama to fa fufura hyem enti ama afidie no sese sika ba ho me da to time so okay auto taya say ne wo bo afidie no kra ansisi afedie ekɔ nanim na me ntene kana me frɛ no wɔsen me kra me ekɔ nanim adi bɛ sɛ edi bɛ na wɔtwe mienu kro no se me hwɛ tie no so wato no a na me check tie no bo a metimu se ono ho kakra ba bidim se tie no kra nya mu no enti edi ba week no na me friend na me se na mente won ka fidie kra on fa mama me hu se de so o masa se wa fidie no hu no a ahwe twam wani su kra hu se ma se sane mama aye kama me kra me ko fitting shop se me kra no kra nipa na ka kire me se adentina
me be afidie a wo na nka ho na so me we na ne de wote asem asenti na me ye wo hu bia me ko ba na ma ne obete ase na afidie ma se sama afidie agane na so pa na so ye die mu na ye hwehwe enti ne following week no menim se edawani mu a wo de sesi bebre me afidie me frɛ no se me yale me kra no fidie no me de kwa ne jadum na esa me ha fidie no na ma confident no wase ne bi wasa me sesa no ansa na gyan na so na oh na ese ne ese nka obo mama ne ese ne bosia bi kra me kwa kopa na afa fidie na so me so bi kwa na makoso afren se o ma me sika na me fa nkwa enti fi next week kokwa de me ye bibia na me de start adwuma na che so be fa fidie no unya sika bi anto ho kana se me nya 10 pesos krada afedie ekoya ni mu a wase afidie ma pake asifie na me so ama bono a wo mfa masa me so na me ho kye ma kwaje amanfo obosia bi dia wura afidie mama me ho kyere me pa nti me yesa ne sisi amanfo otwe me bosia me se afidie su koye adwuma ma kwatwa bosia di ene ne be ne se ma me mpe amanfo bosia sika because obi bo odin bone a wonkwa na nyina me ni se wontimi ndi ye because obi ma wade pakoro ba be ka se udin ye de nti me bibia na me ka kye ni pa se me din die me hia me din sene sika ena mi jaye na so de afidie ma ni nsuwa na me ye ready a me me ba be ye afidie ni awe nti August etu ma ni sie onu ni fie na na esi enti safiri wase wonti mi ntuma photo abakra ya so aka enyi so na wo kokohwe enti me ye no wo kokohwe oso apake no wo kokohwe ma hode man ko ho sa wiki na epokura no wo ye se tire pai ho ahwan ye sei no udi ne ntekura kokohwe kakra efise babia wo japade ho no akoma wo I don't hear no credit na me so ma ye me se wan kwa ankohwe man ko ho o ka so apake wan kofi wo so ankohwe man kofi na me frɛ fitani no a okoye won ho no ka kyerem se waba ho e de fort bia be kyere na yensisa rinse ne okan ibi kan ho na ho kakura betima kwesi be 100 sinam se ne sese no won so se fidie ni twam won animu a eye adwuma wo timi hu ka kyere me ogo ba bia fitani no won kwan ho eno wo enti ba sa no na me yese okay ene mate me kwa kohwe eka na ewo ho nti August mu na me be ko nhie mu na mka hwe fitani sese ho kani dia ye ko nhie mu aba me ba me pay sika na makoe ti September mu ena mko pay sika ena mko ka chense makotwia effort no wo ho ni nyina nti no afidie na ni on famra ti me ko hu na se afidie ni si efie ho a timi se efutu abon pa na timi se ampa ensuosu ato abon na timi se afidie de timi se si wa acha o se aye dada enkwa adwuma ehode okoto se si ho ohu se ye ode no a eno a so ana me se ni makotwia sika no nti me sra wo ade chia woni se me agya me so me ko ne nam ya ai kakran na mapɛ sika ba fie ne me ma bedi nti no wona wo di ye adwuma nti ko hu fitani no atwa bibia ma no no wonya afidie na ye mfa start adwuma afedie me frɛ no a wonfa mekɔ yifie woni ho na moto no so atu moto no so esi fie ho sesi akosi sei ne akosi ye nyina ne se metwe ne breye ansa na afidie no wode kwame yakoye nada na wa nkoje wade nkoye yakoye afidie no me kode fie no ko fitem on kwa wan frami o e ko pe se mia wan franso ko tua ho zika to ho sabe no matwe ska no pani ena o me na mko so se o abase o ba be ntimi ko na se masa afidie no de ye mame so o me fa anya adwuma kra me fa ma de akosi ne eda ena o se na afidie no de ba ye carburetor sisu nyina ensiso na e be fie me ye ma kra o be de petrol be fa hin na ko mu na se carburetor nsiso se kokohwe me ko bi afidie nto ampa carburetor nzam frɛ no se na carburetor na esi afidie so o se esi efie no akronfo kra na betu me kra makasa so sanam se na ne akronfo ko tu a meba akwawu se wan wa ma ho kwai efiri se due ma no kwai na wo dori mu wo se wan wa ma ho kwai ma wa fidie na sei ana unim za me di for na nso so nya ni nyina na me di for ho me se ni nyina akosi sei ni nyina akosi wa se fidie no me ye fidie no wie ya me kwa chen so afie wo de be ye adwuma wo sa de man biem wo se so no nsem na wo de afie no kwa so o menye na me ka so onye na me ko na me pese me hunu se nipa bia wo ka no kore ana wo twa ntro because me nu ye bibia wo twa me ntro a me hu bat me pese wo ntro sa wo be ka no kore na ono kwa na ka bobo ya wo pragia no ne kwa ne se enipa na wo de ne ma wo kwa sore wai me SD ni o yes ni o ya eda na unya me som wa nimu udi bible so enti di abrante ne ye unyina no carburetor nyina no ye wie o sa de ma no se me ye ne se me ne se
enye ne se nsɛm na na ɛwɔ enye se bedi mi nsɛm po na msa akɔyɛ she dear dum na boa ye me boa se sa nyum no she ye oh na do ye wa ya kwa nyina oh nsɛm na ye wo right oh your voice nye Panti na ewo abrantie ne nsɛm ɛwɔ ne nsɛm ne nsɛm na ewo nti menese abrantie ne nsɛm na ewo nsɛm na ewo eti kabranta ne tu ye nyina ne nsɛm na ewo ne nsɛm na ewo tai no pa nyina ne nsɛm na ewo nsɛm kɔpem wo ye wie ye bɔ ho ka nyina ne nsɛm na ewo nsɛm oh na ɔyɛ na nwe so ɔde kɔyɛ adwuma no even aha na me pɛsɛ me hu ne no korɛ Osei tra o twa efa ebra me ye afidie ne wie ye no ɛna m ka kyerɛ ne sɛ wɔsɛ ade kyɛn ɔde bɛ start adwuma adwada o ka kyerɛ sɛ brada ti brada no mimi di kan ko ne fe sɛ afidie no ɔmfa nya adwuma ɔmfa ma ade mesi ba bi ɔfa no me ma no wɔne pa wɔ ho ɛwa wo hu sɛ mani abre ɛna hu sɛ afede wakɔta fitam ho amoma yɛ afidie no nti ade kyɛn na afidie ni fitam ho ɛna fitani nso wabɛfa afidie no nti mimi ya sɛ wabɛfa afidie no Osei Aboagye ne friend sɛ Joseph na jimaisa Aboagye na adwen so esi apani akosi sɛ ye kosi ye ne sɛ ebrɛ no so ya meme ka kyerɛ ne sɛ wɔn fa nkɔ adwuma no ɔno yɛ adwuma no branda no so wa start adwuma masa ma start adwuma esi de bibia bɛyɛ kamanam si o nyame nhyira wo na bibia ntimi nkɔ sɛ ne ɛwɔ ka no ukuada me wɔ hɔ an wɔ frɛ me sɛ obɛwɔ hɔ ɔfrɛ sɛ tire pai ɔfrɛ me sɛ tire pai wɔ start ya no pa adwuma polisi fo akye no Eje se bra. Faska free vie bra bebe no. Police for action. Na sinasa police for action wa. Me to me nim police ni. Adam fo bi. Ena me nim lawyer bi a okwa interfere the police ni chi wa obi a odi afidie ya adwuma de. So ni police asem bi a ba bi a o sin na dey na kwa me say afidie na de be fo so na wo ho a e ma police because road work bi bia ya adwuma. Wo say ye ko parking moro market na ho no ye ta parking na wo se man parking no a che na me na so ma chi wa police asem de wo no asotwen wo twon ti bibi kakra na be kan na no so police ni wo say akodi central ho nti wo say gisem di 2 million ban sa no de afidie na mame na ehɔ no di akire bai enti na me ka jan sɛ ne mesrɛ no kwa ba fa so ma fidie because me to me ko tika nyina ma prade aba fidie no me ni kapra me de ba police station nti ma fidie no me hia enti po ehɔ 2 million so wane kotua enti ehɔ no ɛna me say 2 million wane kotua me de ko to nipa no a wɔde ne ma me nanim sɛ sei na ɔno ɔka kyerɛ me sɛ wo de me mfrɛ no na me ne nka ho asɛm ne yehu na mfrɛ no sɛ Yaw na me friend say afidie ni say ho ka no ho asem akosi say wose an manya sika ni bi so kra no me koye o mo anye manya wa mi am say ne says na wo koye adwuma no fa ka ho ne fa kɔgye ne fa mafidie bra mi say afidie no kodi abrante on bosome say edi ni ho bosome fa nsem de man memu enti me ye no bosome du enumu na e man no say won fa nya adwuma enti ho no ka me say aka be 50 cedis bi na nka watimi ai me ne say adi ni ho say me ne ye ka say anwumre ni nyina de adi ni ho be afe baako ene bosome wonya say na ato ni o me be ka preda wo afidie no so wai e woda so no ho afidie nda so no Joseph gina homa ne so Joseph gina homa ne so Joseph Yesu Kristo papa gina homa ne so hello Joseph empomte say network na mentemo de no obate ya de nye nsam na wo why katena safre hello Joseph hello what you make we are sure say Joseph abakasa Sompa FM Joseph ejina homa ne so ojina homa no eso Penipa na so di ne de say opoku ofri he mi fi agona jamase hello Joseph yeah Penipa pop to say onyanko pardon ye ne wo twetwe nkomo kakra Sompa TV Sompa FM wate me pa cho nya nsuro mi nsuro wo akokodro wo soro wo bema woni ma brante bia fe no pani poku kojo poku ai kojo de ne Prague ya wo ho no onu ni mi di mi se mi di intanti
Yeah, papa na utwi ne Prague ya no. Penny sesia no machine no away, motor no away. Ise machine wa aboaso, ono awani mo. Adeti na wa aboaso. Yenti wa aboaso no aboaso na mete. Ana mepe okada ya adwuma. Ana oso obi wo ho. Wow. Ana ja mekwaje ya mede ya adwuma, mekwaje ya so man fan ya man tinya fan ya adwuma nduru na awotwe. Adwuma nduru na awotwe na machine na sei. Ay machine da 19. Oh. Nti aba na sa no me friend ka kire no si yo nti ma mi sika 50 cedi da me nkonkoye data so na glass apa nti gas no so nyam na me pai no awani dada ana o ma ye friend say okoto obufro e ma la Peter ni share Peter ni kwa no ono kwa sa ne nkola no kwa sa abofa so nti me abufo na me call ya me kofa glass na share ana me ye dey me di call me kwa ya me koye ni ye wie ya me di si kwan so ero kwa na me dru tafo ana police for gina eche me to oche me no me friend na bona mane tomorrow market for na che me say ana o se sawa to o se ni 50 cedi ana ma me sky almost so charging na 2 million na me so me pay 1.5 the source no mo me de je moto no de buy ti me buy say me say ma fitani sa be hweye o ye bi me fa kwan so a na gina me fa kwan so a na gina ti me ma me nko ensa mba na me sky me kam trim say da bi machine we de amboa me so ahu ana ono so me friend no so wambra no ko wombe asinsin ye tia wo be me wa da ti bia wo de bicycle frifie de ko chima wo ton card MTN card ni bi enka brafie mpo ebe he se aja etisei ana etisei wamma me friend no so a so obeba no me de me ba me wo ba bi me ba asa Joseph na they say wa ya tie o de mama no nsinwie me mo anu asi they say wa ya wo dia na ji ade no eye emmoa me ana me pese me de machine me ye ni ye si na be ya betimi age so na me de wa ade aye dey e de abreo me ya so a emmoa me ya emmoa ana me frozen ka wo ba obetimi aja nipa ba ko fo ntimi mfa adwen ma ne nye yie e den ya wo ka de wo be ka kire me na me so me ka de me ka kire wa na ya hu de be ye no efe so wo so a wo mma de se a wo mma no me ntina ho saa ana de me kan ko de me ntina ho saa ana me so me ye de me nya adwuma bi wo ba di ana me koye ene se mo so mo de afra ni eti wa paki moto na ma ya betu carburetor pen carburetor and o ma tu pen o kan ko de o ma tu pen 1 and 2 year 1 and 2 year ana de o kan ko de se ma dance ni wa ha de a sa na me bo a me ni dance ni bi a o ka se bi a we un sese me nim de o 2 year na sata na moto no si fan nesi mi ho nesi wu fie nesi mi ho na odi moto no adwuma no papa yi why say si na ama no man fan ye adwuma nduru week mpo man ye adwuma nduru some 5 days or 4 days o kana kura nyankopon ne me dance ni na se moto yesi adi ho 1 year o say moto yesi adi ho 1 year ofa adi mo 1 year no asam na me ka no so machine enkoye mame na ma package so akwa adwuma ro ba bia uja ho ko ye na di sei 1 year ni o kana kura dia me mbre nya me asese bia ma adu 6 months na 1 year 1 month e go 1 year ni na so won framing kan kire me bibi se bia na fa me machine bre me na na wo dia wa fa akoma no me ana me pressure me de ba ko akoma no so me ana me pressure me ba wa ma no sina ba ya me ko fa machine na eje so nti I want me yes na be ya abeje so na me de na ade akoma enti Joseph sesi a we machine na se anyeso na o ka se o gina ade chinchina twan o de na ade be ma no
Oh, I know the mentimi nkase me nim kwan ya ofa so a de to na ade. Eti ese wo wai. Me se makodi se hwiyoso. Ena moto no so wai. Moto ni si kuma se ba ono wa woni mi fie o. Na se si ai no. Ene kura nipa mu akura ye wia no. Na yi pragia. Wo ba na se pragia obi akofa afiri ho na wo ka se wo gina ade a wo be da tua ne ka. Enye network ase mote. Hello. Aha. Mene se wo ba na se moto no obi akopa ja afiri fi wo be da tua ne ka. Me ko na just ahedan ya moto no ayira ana se wo koye se de wo ka se wo kofa na ejeso no ye se wo ye na anyeso a no ka so gina de a wo gitum so betu aka o de offer minti mi ana me di kan tem ni ko ya offer so ye so obeje me do a me de minti mi nkase mi mpe na de ma no me koye na ejeso a ga na ma o da for na e kasa ano no se me de na de akoma no boko how's that for can say how's that for can say na mpenimfo anim yankwa no mpensa ajo eti sesi a obaba da bai sesi a de ye adwuma bi wo honum ti gise bi asom maybe beteki be 2 months o kan credit ye 2 months na obaba me pa cha okay eti achira nyame adoma e be from why Joseph nene na twetwe nkomo no o ka ka se be o se bosumani me enko no pensa enso bosumani me enko no pensa Dawuda de Ganama ayo Dawuda so yedin ayo Ganama so yedin okay nyame sumo biase o nyame sumo biase papa omra samwa baby akeka kono sima mienu ye fara ata me oba wiase bi mu a mento bibia bi mu ate me advice o oba wiase bi mu a de friend car sa de ye moto ento bi uni loko ho nipa na ode nipa ne ma no me kan se kwan bi so no no man e boboko na e nka ho ni ntem na age wade wa dia me advice say baby moto ni si no so wo sika bi ha ho kokofa wade abrante wo do hoto no so moto ni be so na atwetwa na scrap o te da mega john so benye sika bi ha kokofa wade wa dia ana me ka se safan de so wade ba ya se sika we ka de we confirm kwan kan fa so me na me ka cho but safano I hope say me si moto baby si no yempe kwa bi ne mo abrante baby moto no safano yemfre ye be frɛ no of baby safano on fama ne kutu wade wo sika bi akwa wade yi what ase wo dia enya ne dia okay ovojo advice ameti me and to bibia bia mu kwamna ebre nti we kwa de abefonyo abefonyo o de bi bra ade wo de bayi kwamna du bia ma mo fan share de wo de bayi sem wo de fa go wo de be ma ne shobore to de ko bayi wo de we krasi ni pa to pay you bobo skado koto tragia na wo de ni sa abisabri wanya 50 cedi en free mo kada ne beje pa bla anya ya chana go bom pa wa anya se de abro ti e chana bom pa ma di manosi on fa na de on abrotia ofo so be ma me bra ho anyumre hina ye de konso na bo aya na ya na aseye bibia aseye sese ya esi ho na bia ho ne ma bi na enhyeda enya adwuma na sendi dwuma se de ese na efata no mesre me nua be ma isenke be ya abrantie no kra no oni hase no ma ye kase esa be si wa 2 months no na bia 2 months time na wansa ma eno na bre na na ekọ na obi kura kotukọ sesi ya oni krom ho no akase bia wo kwa akọje ne dunte no be ka kire nua be ma esa next time no so no se oto ade no de ma obi o ma na nani nkọ ho ye se bia wo Germany pa ne sa ma na de ayese de o sipe na ayese be ma wotifie wo yi akọhoma
ɔde akɔma to ɔbata ɔnwene ne ma no ho sɛ mede me sika ato ho nti no ɛno ano no ɔnhwɛ fie yie ne adeɛ saa no deɛ ohia ne sika no yɛ saa ne ɛyɛ no nti no next time yɛbɛtu no fo sɛ bibi saa no ma ɔma ebi nsi bi. Okay, chief producer say ɛyɛ gauka Ghana ma sika nie enam nie na enam de ade enam ho de nie eno hausa do de aba no gauka Ghana ma chese sika nie enam nie panipoku nyame ne nukura nim ni so hwe na nimpa na wura ho panipoku transport mo transport ade bi e fe transport bi adwuma bi ya no enye biem misrewa 21st clinic de siatica esa siatica yade no na sa siatica no so sisi e fa usrem ona kokom siatica na betwu dwim siatica no sa yade no aka dodo no agudem na 21st clinic ba ye no eno amanfo epie yade bibire bia da firi tinwi so ekosu na ase 21st clinic is a fabra na so ye obesa yade na wode amawo na 21st clinic ba ye na abaso wode pii na wagye no bibimam ha na utwabo sompo kobro ni kromkra no a wode bibidro na sa yade wogye abaso wode papa laboratory scan ni fidie ni massage ahodo pii no wode befam na sadie wosi bone ho modern ntino 15 branches o mamu ha na wo biebie na wode sa yade de eboa Ghana this year na ne okobo utwabo sompo a wode eboa Ghana fo a omoso ewo ho na wase men kan tro say Kumase ehwa overseas Alpha Radio Chemo wo boase council quarters called Johnson ho en wo Accra Dormitory makaso atakwa takwa di kofodu ankoko sunwane brekum wanchitachi mankranza go so debi su dwabo so 21st clinic ozinyemnie 0540311311 0540311311 0551 na 31 0551 na 31 na yensem wo yetabiribu apronso no eyemienu nyina ye jamase akwantempo so na yakwakoduru jamase kromo ye ne yasem hello Popoli ye majiso next unya tazi da bayu bidi na ngi okay na nriya kemizo de yemareho obi ni nyina so firi mi group wo firi jamase firi mi ko mo jamase no firi na se me so me papa firi jamase tabre tele na mama na me ho krafo me so na na sekade me ma wo report no sekade bo ni mo report na me ma yo Popoli na me ya kitwa ne de na e me ya wa Michelle Solomon and Kimana first no one nothing na no can wa mana drama ana mameno Mr. Fonte wo fenga dan for na se mo kan say ni no aso wa ye no ho say wa say mameno do pen na wo fanye obi satisfied man no say mameno ni mu ntino opete ko bu mameno faso eti sa 1925 na waka ene de why na waka ne de nyesa ka no fa na 31 pepepe enfa mamena de manu okay na oche boso me na no waka ne de mesrem mo kakra no fa na de manu okay hello udi baby afrefre Oforisuo media na Evangelism Aboagye me ka tefri bo sasa okay enyimre de ayere ba hwiri wo jamase every wo jamase abranti no na taban afọ wajodo na kakra America ne ke Bible ka di bo se we ni ya nko ni te ana be ka osre mesre dia ma abranti no pitano de du bia wo ti Evangelism ka no on prepare no to pitano me ma me no na asungi ma kakra me tinya ka no okay hello bonjour Zema ye maje so ba na wore kama pa papa na wo je plagi ane jadi boni wo ni tiri abaya be 20 years ati mi to bi ma wo di the same thing no dey here echem be 8 months wanye say sida ade chan start asai ade chan we yan say last week said o say police for action nti bu fu ya mi ke ya mi ton ya mi je ya mi koto mi bo calculate 20 million
me ji ya na me ton ya me ji me sika kula de ko tu be du fu le nti sa na o mute o mu su ban ya no onye se ma o da be bota o sa be bota nti ka tire mi nya be ma ni se on ko ya na de gboko na won ko ton. Okay. Hello. Oho. Yay. Yewu. Kwajo. Yeah. Yetio. Ene emnante mi ni nyina ko e mu ha ajeremo okra. Adai. Emnante mi na u ko ma tem nyina me kwa ma gwinde. O ma ko ye se okra. Ti ba ni bi. O se okra be pe o na maria. O no, o ba ka se da na ta abubro. O ko abubro no. O ba ka se o tu da. O be de fe o nya wa. Emnante o ha ma ho ayo ma juma yo. Okay. Obi atiri mo wuro ma ene fegede ni bo nya buo ana ma me na ko bo nya ko tonto man the same thing mo hu se ai abo ni ai ajamo obi nso woye no wode ku. Okay. Hello. Baby afrefre udin. Me pa cho bibinti mi din be si kaka. Ya ni bibinti so na ye adwuma ye tie o. Yeah. Na ni no kofi buate no ni pa kasem no free. Okay. Yeah. Na ni suba no Okay. Odi dinko for da eti no adwane akotra nkran no ne nti na wadwane akotra nkran no. Okay. We me papa ofase papa na nani mpon eti nya jamasi mom no fire David kasem no fire kasem you. Okay. Okay. Hello. Udin baby afrefre. Hello. Good evening. Ma just open Nipa baby afrefre udin. Ben Sapom Kama. Oga safri kuna. Ambassador. Yenti o pani. Ba talking to business na yo mumi ni yo selling price na yo weaving price. Okay. I'm not saying it. So me am nyeke ntene brew no. So say the man say me nkoton am beton weaving price. Enko ye selling price ni dem. The man na dia ko bu ni store na no so ton no selling price na dem. Na bo na cost. Abdullah boy na ko ton weaving price. No ne sa eno nti na ma difference no I can see sa. Okay. Okay. Hello. Osei. Yay. Good evening. Ma just open Nipa. Also, I will do a dance. I yenti o. Me say papa na to plug ma. The dance can we share this. The player now say non ton some woman kind of and say that only you can connect. Okay. Okay, one ko fana de one ton. Hello, last caller. Hello. Yɛmfa frɛ no nyina ɛnsi ha na yɛntoa dwumadie so abrɛtia yɛtoa so ɛwɔ YouTube hɔ na Bedu Vivian na Osei Asem Mpe Nipa ene abusua ni nyina wo ma ye nyina ya dwohwe ye efri Gabon vi ye je so papa ya fra ye wan na ye nte wonka na ye ra Hubert Michael ono so ewo UK abrochimem na Osei Asem Mpe Nipa o ma ye nyina ya dwo na ye adwuma so nte no we fantastic job ena ye nte no o ma ye mo ene adwuma na Osei abrewati anso akase nyankopon hira yo ye da se nyankopon hira won so Salina Boaten ese ofoso be ma wono apamfo oma ya dwona ye nyina ho tesen sele na nyame adom ye ho ye na nso na Osei niema ekoso ne de jese ha dwen papa entunti de ekoso nso ewo YouTube ho kakra no na ye de atudwona fe ye nko Facebook ho na ye nuanom nso de a wonom de aba no ye monitor na ye nsore eso na ye kwode a na ye boeremo ewo ye rap Linsky
Osi Jamasi for the Asema ba bema na wo kan say enya asem kitu ene de anwumedi ye so Rahim said do no say or the love emoji ni bi e de abenti no odo program ne papa ye na na ba fo awa e wo UK Redditch ono say omayajo na ye je wo so ebia Rukaya Isaka ese omayajo Rukaya ye je wo so hima se wade pa enso so mayajo ye je wo so ebru piaga say thank you bro yo and also no piaga da so se wo hwe ewo ye de ye kan no ho ewo achem asafo ye da se na Crystal V afia sewa wo so ma ye nyina ya dwofo so be ma no apamfo na stories ne de di twemu we or the free landings South East London na de eba kwaku se so ma ye nyina ya dwo na wo se sompa ye papa na jeman so ma ye nyina ya dwo hwe ye free London ye da se Erica Franklin so hwe free Kentampo na odo program ye papa edi boss so ma ya dwo ye dwo so Janet Bafo wa so se o ma ye nyina ya dwo na odo program we saying yada mo ase diaspora group odo ye se Asem Mpe Nipa yate ekontu person be ka ho wa bochira 0243 58 another 58 78 0243 58 58 78 ofra no amaye ha na so betimi atwa ha WhatsApp na ye de wo aka ho ye sorry so na ye kan cho say bibia ha wo bia no obi bu kwase obi twa wa be 0546 88 3287 be kwa ja bi 0546 88 3287 another 0243 58 another 5878 0243 58 58 78 and 0552 0955 93 0552 0955 93 happy birthday ekwa ediama Mr. Ebenezer Ado we efri ho keni mame Flora Ado ya no ewo techima municipal assembly ho na wodi ne dwuma osene dopre kope eno ene ewa wodent osre nyame pa edema nyame bambo sonko na wo sre diama wo for adumo enko adumo na ese de efri Madam Flora wone wo ma adote ene adole ho eba eno no happy birthday to you systematic ono so efri eye nkranza ena waba Sompa Kumase na wase ye for happy birthday ma oba ho fefo ya wada kasafonyi se friend no oba Grace ni nua ba no ya wadwuma sam baby ose no ni nua ba it is systematic say Grace odo papa ye nyame pa na wo sre ediamo nyame for adumo enko adumo na ye say we sense so ye the free systematic me nua be ma Joel ho eba na cheme bisa no so ye mekuma o so ye me sister Kito so ye me denyo eno ye chirasem we love you so much why yes sorry so okay enti yafa happy birthday enkoma Ren Kwadwo Frempo Nyano Rain Kwadwo Frempo Nyano and the one ventures and the banono and they were the feature bako and the one Airton TV or Bantuma opposite Presby sorry hono and the one wo and the ba and the guy pa Rain Kwadwo Frempo Nyano and yense nyamishra pa enfama kodei na said ye ne swag city and sana ne papa tie ne swag ne was so combination so dijuma yakopon emwano abrane haircut no kola so swag okay ahani ade dwumadie no anyina besi oti omno samoaka odifo pokobra David oteneka ohene yire mame yeboa akua asuama bronya woya abrewatia oteneka na bema usuka ntakaka chief executive producer one na boafo no na dawroma ena dwumadie ohyehyɛ ne kama ne anya bi ede ebesomo ne yakɔ no mampike ono ena ebehwɛ akiri obi biada kwanyansa so oboa ma Asem Mpe Nipa